many pen who say, we yan people now Moyan, as I say, as a sum, near Madi of a Buayan, a challenges a back, Eastern region, Nama, Eastern region has for sweating me up for Montum. Empire Mamon. They will be Bia. What in is a Bachelor Ahenkan FM. Now Becca and Sam I am ready at Ahenkan FM. So no. Yamingu Munimas. Yami on sorry one now. Demu. On Fanny Jano ain't Jumani now. Bompire Mamo Samuamu Jumanimu. Bonibian two Bia de Biarada. I want to pray for you that none of you will die untimely. That no power of darkness will be able to destroy the work of your hand. I release power and grace upon that FM station. And I decree and I declare this morning that whosoever goes to any camp to offer any evil prayer against Ahenkan FM, the fire of God will destroy them. May the Lord continue to shield you and you will never know shame. In Jesus' name, amen. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. There's nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana. Because you ask the right questions. There's nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana. Because you ask the right questions. Jesus on my side, should be me, I'm not gonna say. Edeba Ahenkan 93.3 FM.
Odi boy ni oti se mi Papa me wo buy free me mo frasi ya. Matam phone shi se na. Ni na eko. O kwa me oti se mi ene wo si me ni ya. Me fa wasi den yo. Mama me so afire te chemu we. Wadare mi ashe matani. Obama me da wasio. Obama papa Yesu we. Wame me so amafia to me. Aka homani yo. Wa wani da so say. Minu ya me ma wani da so. Ema wa be mumu. Wa wani da so say. Me ma wani da so. Ema wa be Ghana Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Ema Ate, Ediba Ahenkan 93.3 FM. Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba Ahenkan 93.3 FM. Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba Ahenkan 93.3 FM. Good engineering, we have the corruption and good pharmaceutical. Sanya
Obuoba ofore amanfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 FM. It's another beautiful brand new Tuesday morning. We are live and large on your family favorite radio station Ahenkan 93.3. Me pacho Martin Yesinkonya de bro free sabre ko pemsa no panu ndubebo for God and country on behalf of the team Yesinkonya. Oshomrena Simano Edwuma-Adwuma 44 minutes into 6 a.m. As we've been ushered peacefully into another beautiful brand new day and of course a new week, still in the month of April. Today happens to be the 25th day of April 2023. Yesinkonya Senamedika Kacho no Marchini Adebro on behalf of the team. Anope ye mamunyina che na yamamu akwaba. Your most authoritative social, political, and current affairs talk show, Martin Nebrason. I don't tell a friend, also to tell a friend. Say your favorite, my favorite, our favorite social, political, and current affairs talk show, Martin is airborne. Come on. On behalf of the team, Udi Ahenkan Kwame Yaboa, Ajimpa Hene Kofi Mensa Kobi K, and Abili Man. Edin Ame Jeso Obuoba Ofuri Amanvo. Repacho Kayeho, streaming live on Facebook, alternatively on YouTube. Ubetimia joining or comment or thoughts or sentiment. Repacho ye coin and you know the buy a kind. I'm a we are singing answer to me at Wonka. Mema Remfi say Jumedie. Yeah, the brow free Joda Copum say if you had a bedroom, Wabra no Sia Bapa hon Sima Ediasa. I copy non do brim and a Jumedie de brow. Yes, in Kunyanswa we transmit live from the national studios of Equia Afrakuma here and Iwiasia Fanena booming across the length and breadth by the kind courtesy social media handles in Ubitimi on the Google Play Store, the App Store, or better download the apps in our my TuneIn, Modern Ghana, Zeno Radio app, Ghana Waves app. You now download you on the apps, you know. You search for Ahenkan 93.3. Baby, I will be a bit me. I know watching and so the Amami and paying so. Yeah, live on Facebook and on YouTube. Send a medical catch one on. Yesin Konya say anacha say ayen komode Ghana nsem nia ebe boamo me yetimi akonenim. And I asked to come ya day, bro. And unti ye shall see I the real more brain Samson ye city no Eddie Mao. Na fe ye we are Yamia Sam ye de atwa so. Ye be a quiet the ma ago pramaso. Na yakoha kofa honsun Sam Eddie bro. Ye we are ya back. Ya be 2 and hofu ye we are near boy read the bonkra tanimo. Big interviews and so to so. So you can imagine we've got a world pack show for you. I don't think so. Can you Unya Mompire, my main say, or the Hobeshe Christo Yesu nsa. Dana say, we're not dominating a humo brow day. I don't I not paying so. Ya can can't as a for ya can waka home and ya unkwa. When we're bushing a santin in a radia do my door so the amayina. And it's yena yena a radia say. San so near the knee. Patcho, we are more pressing the Bisacone de Muno, my main farmer. Now, Fay and coin and him. I don't pay also in control say a idea ahomachini mu honom no ano ade atia no nsuo no ye said ye busu bi gugugugu no na o chese ye kwen animu no yade a
saa pepepe ne beye poye mantam me ya hodo bi no ensuo no ebe munumuna kakra nemum emya ya hodo bi no so awia no betwe ne ti eya na wa hye ne nso enam se ensuo no be munumuna ne nti no ebekwa kotwetwe ensuo ankasa e de aba nti anwumre brebo no oseme nka nkyerɛ sɛ poe mantam ya yahodo bi no nsuo no ɛyɛ ade a ɛbɛtɔ ɛyɛ na wahyɛ ne nso me bɔ ne tɔfa de ama wo fitia no pɛyi ekosi anwumre no nsuo ne awia adi afra ɛwɔ wiem ɛmia yahodo bi wɔ poe mantam ha wɔn nsa bɛka nsuo saa nso na mia yahodo bi no nso awia na no bɛyɛ den na mmom enkosi anwumre ne deɛ ɛmia yahodo bebre no a nsuo no ɛbɛtɔ Rebato my emfa onyankopon asem so mfa nto aso mfa ma last week na wosenka ye shege media se ejoda na nso so ye hyase e benada ye de nyame asem bra o free benada no ekosi fiada no this week nso ya san hyase e benada nyame ya adom next week nso sa pepepe na be ye because Monday esan e holiday aya na wa hyene nso Enti yesan wa another long weekend ewe nganim free fiada ekono na before I be sa long weekend no ma memfa nyame asem a free ene kosi fiada ye ba be ka ho asem no so emfa ema wo se men kan kire wo se continue to remain patient I was say okoso a na unya otwen akoma e wo se wokoso na unya abotre akoma e wo se wokoso ade bi a wo hwe animu no na wotwi o se men kan kire wo se koso a nya otwen akoma Adwuma offering amount for Emma Ati Adwuma-Adwuma 93.3 FM. Enti de na watchi obofo ne bae o de bae a osemi no mienu yenka ho asem eno no ose okwa aka kire mo se nea obia e sha finase odi esi nani so unse already no first quarter down ye second quarter ye were the first month of the second quarter emuna ye wo ebia ye sha finase no na wo resolutions bebre unse ye sha fibia se a obia de bibi si nani so ka kire ne ho se afe no ebia yenwie first quarter of it no first quarter near the first 3 months no yenwie no na nyamia na dom ade bi ode asi nani so no ne nsa timi aka ne nsa nkan yempo a na waye bibi e de afa ho second quarter nso so bebre no asan wo anisuade hunu and in general ye rafi bia mu a eya na nkrofo e de nneoma de sisi wo mani so anopa yi saade na ade asi wani so no ebia na wo de odi si wani so ache enya afi nko a ebia na de asi wani so mfie bebrenie na wabɔ ho mpaye wo twen awurade anim se obeye bibi dia fa ho ama wo minim nia wo odi asi wani so anopa yi nia memetumi aya ne se medi onyankopɔn na sem no de be ma wo na maka kire wo se ɔse kɔso ananya ɔtwen kɔso ananya abotre si abotre ɛri nti se wutietie enwom a medi kan bobɔ ya ansa na mebe kasa no a ɛyɛ enwom a message no asem na ewo mu no ka kire me numienu se ɛwɔ se yesi abotre ɛwɔ se yɛ twɛn no ɛwɔ se nia ye bia no yɛ kɔso ani kura ye mudie ebia na wa hye bibia ase ade na wa hye ase no ya ye bibia wo ho wa bamu ya bu anopa yi ɔseme nkanche osisi abotre na etwen no ɛnu nti ɛna ye ba bekenkan the book of James chapter 5 ye kan from the verse 1 ɛde akosi the verse 5 na nyankopɔn ya adomo a
ye did aka no ato so na aka ewo yen animu no nti kopim fiada no nia ye bedi ho enkomo no ye say continue to remain patient ubetimi ede in the Lord aka ho kosoanya otwen kosoanya abotre si abotre twen awurade kopim se nia wahye wo ho ebo no ebebem ara kopim se nia waka fa wo ho no ebebem. James chapter 5 ye can come from the verse 1 no edia ko eni or say go to now ye rich men weep and howl for your miseries that shall come upon you. Your riches are corrupted and your garments are moth-eaten. 3. Your gold and silver is cankered, and the rust of them shall be a witness against you, and shall eat your flesh as it were fire. Ye have heaped treasure together for the last days. Verse 4. Behold, the hire of the laborers who have reaped down your fields, which is of you kept back by fraud, cried, and the cries of them which have reaped are entered into the ears of the Lord of Sabaoth. 5. Ye have lived in pleasure on the earth and been wanton. Ye have nourished your hearts as in a day of slaughter. Enti dia makeka ni nyina no babia ya mede pa no James chapter 5 the verse 7 no ɛhɔ no na ye hwiri ababe gina nti ye betra 6 no na ye di aba 7 no meko hyase se ne be ya mema foundation of the eba beka ho asem no see be patient therefore brethren unto the coming of the day, unto the coming of the Lord. Behold, the husbandman waited for the precious fruit of the earth and had long patience for it until he received the early and latter rain. Be ye also patient. Osi enianom enti enianom monto mobo ase inkoduru da awurade beba hwe okuafo a orotwen asase aba a ne bo ye din no to ne bo ase chere wo ho dikosi se enyam fefe ne aso aba. Enti anopai na watwi e free na kosi fiada nya ode asi weni su bia no nya me ka kire on se enti anuanom monto mobo ase inkoduru da a awurade beba hwe okuafo okodua ade a wotwen hwe animu se ensuo beto aguso adena obi kwafuom no kodua te se buru a on expect se buru no kodua ne no ade kye wo se eso otwen no akwa akododo ho no akwa ye nyoma bi ohu e de afa ho kopem bra aburo no ebe fifiri wia na nyi still anu odo ho still anu wo twen owugidie se aburo no a wadua no a apie no ebe so ama ebe yi aba manakotwa wenya so mfa so eni ti se okuani ekokodua de na onya abotra anopa mi sister nya abotra wate me brother nya abotra me maame ne me papa utie me nyabotre wade anamontuo bi a wutuo ho ade bi a wo ye ho no nyabotre eyebre se bre nso ya ebe ya osewurade ayiwo mu ebre nso ya ebe ya ose nipa nyina kra mpewasem ebre nso ya
ebe ya wo se na wo kra ba wiase be ye den ni wo be keka nsem bebre no ade a kyerɛ wo ho na so anopa yi awurade asɛm a wode nam yɛn so de ɛbrɛw na yɛne wo ka no ahobrɛase kwan so ne sɛ ɔsɛm nka nkyerɛ wo sɛ na sɛ okuani mpo ekodua adeɛ na owo gidie sɛ adeɛ na wakɔ dua no ɛbrɛ ne so a ɛbɛso nti ɔtwɛn ɛdodɔdodɔ ho ɔtwɛn sɛ wɔse wo gugu so a ogugu so kɔpem bra adeɛ no bɛso a ɛna anopa yi awurade sɛm nka nkyerɛ wo sɛ wo nso so dia wo yɛ bi anya abotrɛ wo ho wate adwuma no a wowɔ mu no kɔso aku ho ɛna die bia wonhu so mfasoɔ but udua aduaba bi aduaba no ɛbɛfefɛ wate awurade bɛtɔ nsu agu so na aduaba no ɛbɛfefɛ ne brɛ semu no ɛbɛyi nhwiren ne brɛ semu no ɛbɛso aba ne brɛ semu no ubetwa nti sɛ yɛwɔ odua brɛ anaasɛ yɛwɔ oguo brɛ na sɛ yɛwɔ wɔtwɛn brɛ kosi sɛ yɛbɛtwa anɔpa yi wɔn nso so fa wabrabɔ no toto okuani ho fa wabrabɔ no toto obi a wɔdafuo na wadua nnɔbaeɛ no sɛ wɔde borɔdeɛ no kɔhyɛ fam a wɔde kɔhyɛ fam no ne borɔdeɛ dua bia ɛnka ho but ɔwɔ gyidie sɛ ɛbrɛ a ɛsɛmuo no borɔdeɛ no go through all the processes ne nyinaa wie a ɛbɛyi nhwiren ɛyi nhwiren ne wie a aduane bɛpie firi so aduane ne pie firi so a wɔnkotwa ne amono mu hɔ a ɔbɛtwɛn ama aduane no anyini anɔpaifo abrabɔ toto okuani a wɔkɔkɔgu nneɛma ho ate na nya gyidie ne abotɔyam sɛ okuani wɔ abotrɛ wɔ saa ne nneɛma a wɔyɛ nyinaa ho na at the end of the day no nea okuani ne hwehwɛ ne nsa ɛka deɛ a anɔpa yi nsusu nya abotrɛ si yɛka sɛ obi ɛntwɛn yɛka sɛ obi nsi abotrɛ a abotrɛ no ɛyɛ deɛ ba adeɛ abotrɛ no ɛnyɛ sɛ wotena ase de wo nsa hyɛ wo dam ne fam abotrɛ no ɛne adwumaden a wotwɛn no woyɛ abotrɛ no ne mpaebɔ a wode tae adwuma no a woyɛ no akyi abotrɛ no ɛne sɛ womfa wo ho nkɔtoto obi ɛnkɔnkɔka sɛ onipa no aware wo na wo ne no ɛkɔ sukuu ɛna mo nyina mo wie bere kurom nti waware a wawoɔ ne deɛ ɛwɔ sɛ wo nso so sɛnea tie bi aware na wo listen ɛsono ɔdabɔ ne kraa ɛna soro obirikuo ɔno soso ne kraa ɛna ɛsono onipa bia ne asase so a wɔba nkrataa nkɔntraagye ɔne ne nyankopɔn sanyɛ obu ɔno mo a wɔ sɛ wɔyɛ yie ntɛm san sɛ obɛfiri mu ntɛm obu ɔno mo a wɔ sɛ ohunu adeɛ yɛ dɛ ntɛm san sɛ ɔno no bɛnante kwan no a wonam soɔ no a wobɛwu ntɛm obu ɔno mo a adeɛ a wo ɛto a wobɛgyina no ɛto no a ɔno ɔntumi nyina ɛno nti onyankopɔn ahwɛ obiara so ne n'ahoɔden nea obiara bɛtumi ɛna wɔde ama no si abotrɛ awurade nyankopɔn ɛsɛ yɛn ka nkyerɛw sɛ ɛyere so kyerɛ so sɛ den ara ɔngu anim ase ɔyɛ agye nyankopɔn na ɔbɛ nyankopɔn no nkronkron nyankopɔn a wɔyɛ adom wura no ɔbɛkɔ so ahwɛ wo so na ɛyere so kyerɛ so sɛ den ɔbɛyɛ wo kɛseɛ ɔma wo nsa nsi fam da ɔnni hwammɔ ɛyɛ bere ne nyanso yɛ a wanhu yɛ abɛkeka nsɛm bebree but ɛnɛ yi ɔde ɔtwɛn no ɛɛtoto obi a wɔyɛ kuani na wakɔ dua nnɔbaeɛ na ɔwɔ gyidie sɛ nea wadua no ne brɛ sɛm ɛbɛso aba ɔsɛ be patient therefore brethren unto the coming of the Lord behold the husbandman waited for the precious fruit of the earth and had long patience for it until he received the early and latter rains. Anopa yi enti anuanom ne ameka kyerɛ wɔ ne sɛ monto moboase nkoduru da a awurade bɛba hwɛ okuafoɔ a wɔretwɛn asase aba a ne boɔ yɛ den no to ne boase wɔtwɛn kɔpem bere a onyankopɔn bɛtɔ nsuo agu so na atimi aso aba papa ɛde ama no anopa yi kristo asomdwe nka yɛn ho anopa yi awurade enhuri yɛn mmɔbɔ eduru baabi a ɛyɛ nipa nti ɛyɛ ane apɛsi ekotutu ma mpɔmirika eduru baabi a ɛyɛ nipa nti ɛyɛ ane apɛsi etu anamo bi ɛma nipa bi nso hunu sɛ yɛn nso yɛ wɔ hɔ awurade enhuri yɛn mmɔbɔ na ɔnkɔ so a ɛnhyɛ yɛn den nea yɛn nam mu bia no ɔnhyɛ yɛn den na yɛnya abotrɛ enkonkuduru ɛbra a ɛsɛm na ɔnhyɛ yɛn animonyam kristo asomdwe nka yɛn ho na adom na ɔso mfa ma yɛn ɛnɛ deɛ no so yɛ de si ha nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena ɔde yɛn kwa kyɛn a yɛbɛsan aba bɛtoa so ɛde ama wo ɔfrɛ me ɔbowɔ ba ofori amanfo anopa yi nso
mama good morning na ye di nwumadi ahodo aka no so to so sports up next opoku atena se opoku abotre bibia bokọ de oboko mo na bibia bokọ de nso bibia bokọ nyame adom ye de ye na kogu nyame adom ye de nyame asu se yante atenka boni bia atenka boni de ntimi nsi e ka ba dia nyankopon na beba na bibia e kama e kanso ma nyame nti nyame su se kanso ama me nka se ka ma o me se ka de nya de beba so mo kobu ka na me nka ho bi but nyame mi di mani hunu ye nya de ka beba bia se kama e fe pa to faje bi so okọ akoda din saa na obi abre so no so beko on the way nso ni fa so to Saturday no na fe keke to ogu agro no no pese wiem ye yududu o so obi a nko ni fie nko dwene ne ho wakwa akuduru so ati sa enti yeda busuafo nyina se akire yi ye be hyeda yi no 1111 ni ada obi bia obeboa yen ase ma ye pe baby papa edema wofa anane itu no na unzuru won Saturday no dabi ti ma hunu o de zi wa hunu akọ mo isa wo kwa de wa henie ye ma henie ye omo ma henie nya papa na omu hunu bi da yen henie ye papa ne se ye hunu ye zi gra da sebre akua moa a Japan a woto so mienu no ye kwa ma hene o tisi fam no wo ko dwumadi a efe keke obo so omo ma henie no atoro no na te se omu hu bi ate omo hwa omu timi twa no videos a hwesa na da ben na yibe hunu bie o hene to nika kakraka wo yede koye bi agwa etini kurikuri so hunto ma papa nso ayefofo nso di ba ebium no we say yes ama ahini bia do anye die ya ja o de ayefofo ahini pa kofo fiu mani ahwe pa nti ukromu ahensam anya papa kafra kafra tema be sure say di wo mo sua de bia obi o metu om hofo na metu om hofo na omusua de but enkachi o betimi akọ na etwe so se na etwe so hin de o ha ya o mu ko business na ni way no traditional way na within bi but ya mintimi pronounce so de you say one odewo na mintimi pronounce edo na papa in fact na ni mo do o display kro mo wama ahenie akono wama na yakono achia me fonso e die enyonyam abaheniem achia me fonso e die chenso ye yes we say yes achia me fo angasa ai na ni mu awro amuzu enti empanifo e bae na woni so o chehene nso so ai no na bontin no hin no ono nso no hu no ono so bae so we say yes ai fo na biavu na nye de ya munika to aga wasa no da bi me ba wo hene wo kro mu wa hensam ho o mi come hin problem ye ni o enti a wa fe wo how no say me sa ha ne tie adwuma nti ye hu sa ne ma we bia on se ke bia ko ebere so no pese hu bia ko okro mu o da bi se chema me fan senke anka fu senka bibia me se ebere so no pese hu nu sa tinkin ni bia mi ngom okro mu ya de to mi enka na fu nu zu hu bi me pa chao me ka mi kro mu asem so de okro mu de ayin sem problem bi ni o dabi problem bi ni me kai na ni sem fa na adwo osaji for mo eti o penny edi ni 75 years na ko uma himba no ti na paka mu pa masa ayin amasa efo na fe ne edi ntwini di na chie ti da be na asfo so mi obi betera ka sa question mi ntimi yenye ano me ka mi kro mu asem Chara ze. Manyo no mabi mra. No munyo mutu amunika to akese ntane no mhyehyɛ so ne mo. Oboku yankomra. Chema yanko hu. Okay abusuafo anope anuanu mieno yatena se Joshua Kwabreje nim Head of Sports obete Kwabranka se anope ono so the latest ne Phyllis no ode beba obrempon the tactical opokuare. Yana is anope yemienu na anope yatena se ya yede agokansie hu nsem a yaboaboa no edifi efie ebibrem ene amonone yede ba yebe hye nsem no ede afifie na fe yakɔwie mu ewa amonone Kwabena atena se enche or the sponsors hu nsem no ede beba na fe ato aso ewuram na fe hye nsem na se ewofie ni akɔwuram ewo amonone wuram ewo Facebook ho na search Ahenkan 93.3 FM obeba no na nuanu mienu ne eda ho no start se o share na no comment no ede egu na no pa bibia pese obusa bia abusuafo so beton bo ase atimi ayiwa no sabre de Kwabena wuram no the sponsor hu nsem no ede atudwa asida kesem confirma soboti dan no mo so asema gude mu nsem ne ede ba bejao era no pa
yi upade bi abogu bo ye se etia eno ane so beji sobo tv na bobo na bibia enso etinya akofan e de ama asem de ne se sobo tv wo high blood pressure na se ne wo liver problem etimi boa eso anu ntempa so e de ma 100% natural emfa woni mfia wadi bia no sobo tv eye e de ma efi se ya de asobo lankasa ebi ewom akakaduro e kan hwentia wo pepre muko abro ben ya kan boma yam no moton e de ma se sobo tv ni ye nya ya unyanso hira no eti bagin ba ko na de atum na matwen manadi se ye wiabre a fa ice cube fa ka ho se ne ya no pa bo no hihye sa na bibia nso enkofa emfa ema wo hwe
so anti kwadwo ani akwa no pad wate sɛ de nsɛm tie bia mene nsɛm bua yɛ mpre yɛ hu meya no yɛ din na hwɛ ne sɛ de akwa na akala ni peni nya asɛm we de ya ubedi fo anti anu wafutuo ntafutu kro no sɛ de yɛ atete to nkakra ma wɔ no nya ɛyɛ daily poster megidi sɛ ubenya ntiase ni nyina kama na timi enso aboawo na yenuanom nkramofo enso so emu adadie a wonam enso komu na fu pore aduasa enya de keto obosomi akwantu Ramadan no mde aba na wieye no mde ba na wieye no na eye Jospond group so ekoso masene a chese eye National Chief Imam kran so Sheikh no omko ne nchen a ono so agya omko ma ne nyoma kakra se agya ono so ne na hoho onfa ensom wo mo enwa sebde bokata di aba na we eye daily post de bokata ono so agenda no oye bi wa ha ba no so de anya masam timi mfi no daily post de bokata di mu ensem agenda ne fam na obi ani abru obi ani abru o chia yen ya je so interest nko a agenda nya me kese interest nko oh ampa so ya no say kama mandate so de osi mon kasa wo bedwem mo mandate no dabi adwuma ye pa de but tell ya wo kasa nkra de metimi akasa mo mandate no ba kun say mo cycle nkofo adwem interest nko a one me point no aha to any dia no we any interest no mimi dia ni vi no Enjemo ebusiani entu aso the find the credibility ko akrata no ana yede etu aso na senior professor Frimpong Boate ne watu bia mani wolimonyamfo kojo ponkroma no ko akrata so de aba openi koyi ni hu anu osan koye ne echense masaka wanu tum na akura wusa ehon sem the find the ko akrata de etu dwa na wo wie en krata fa etosu enum ana de aba no ochemu se Standard Authority board chair tutneni a woda eye Standard Authority ano ne e woni encrophobia penifobia echemu say achiwom contempt ehun sem kwata fa tosu enum the finder ko akwata de etudwa na kwata fa tosu enwotwe wo finder mu ano wode aba no ochiremu say Ghana phobia se wo ha enchichemu aduanan enan echipo insia 44.6% ye kan ye se wo mo ho nto wo mo krakra obi akwese ne ehu ahyehyehye ye mu wo man mu no na ne ente kasa ne echem se ene arehwemu ananka nkrofo wo industry ahudwoma ekosoro no ati abafomo ehun sem akwakoye detwa ko akwate ade atutwa na fufura wode ebaye ewo mu na wo chem se kasa mentimu ase bi ekoso individual bondholders ya wo ma omhu so wo musika de nya de omde ma aban esa aban fa nkonko ije na juma koje yi International Monetary Fund for sika yi bai wo mo prinso omo mpinso ne wo mo kwaye wo mai mu krama e ba ku kire mu se mampani na da kwa pese wo ku wo mo entia ne wodu ne saba bebo musika mu ti wo mo prinso Domestic Debt Exchange Program wo mo kwa de wo mo prinso yewra senior hosi ana fe yewra Martin Pebu ene omienu omu hwigina mu pa individual bondholders wo mu hwidwe mu pa na eko katachem se wo mu mienu ntem ana mentimi waso ama ne humni so we se ne wo kan menti ase we se menti ase ti kwata fa to so edumiensa e wa the finder ko akrati ni no wod ne ntia ne nam so a mentimi wase ekoso wo mu ntem no wodi aba kwata fa to so edu ana de no chem so kopie mu e wo eya atoye mantem axim ene aposifo sa somrate miense bi mu a Yesu se galamse illegal mining ya kan wasema kan atu asare kwame atu asare wo nde won timpo ese wodogo bi enu abe ene ko akwata ide aba wo chimsa aposifo esa asoni mu ati wei eye the finder ko akwata nsema enanu peso de tudwa no na ABC newspaper da bokata ni mu nsem o say on the side of truth tino kwasem na ewo ensem ni mu no ana wode abai wode eye Ghana man panyini abedechire Dr. Alhaji Mabutu Baumia emfanyi ade aba akora na esre twetwetwetwi na oboni nsem di peace wo ni nyina ene se owura Kofi Benta okoi mani Africa odi mutintima pa no wode atodwe kire mu se afimpino ane aduonu ennan se osunu krokroko amanyokuo no
omo pese omo kosoa wo aban mu a e wo so omo hwe se ombema doctor Baumia etimi enso etu frank ade ama wo ne mo ana da boka tadi aba ene akora nani ajepa na so wakaniye yeah bente wakaniye agenda nyame kasa kasa oyi adwuma etia wasem da boka tai enso ede aba na owie ya no ana eye kumawu abato mpesua so asantemantamu omo eye MPP amanyoko no atu ahen ne asi ahen na wonom wom akwato aba asisi amno kase de omo enso etimi ayi opanyina omugide so na betimi enso so aboa wo amamo setimi akatumi etide oboka tai enso so ede aba eye owura Ernest yaw enim na eno na bi mo kyerem se sa papa we ayo ala nipa o oya ala nipa sa ensam na amafo keka no ana papa na owura Ernest yaw enim ababontene abekan dia to dwa kyerem se enya no kore ono oni alan camp bia to ababe pa wiem enso kama enho asem de boka tai edi aba na we wose editorial ene wo kyerem se eni kwan se atoro ene nada ensem edi akotene ewa fimpino ni aduonu enan abatuo ni mu tinkrofo ma amanyofo ma bo mu tirimu po se omde ntoro betwitwa ntoro de agugu nkrofo hu fin se de be ya ombetimi de chinchim timamufo adwene na omonsa katumi no wo kire se ya ade ni kwa se esisa entikrata fa toso eye enum de eye ABC newspaper wa hunu ntia wo de sansibo de aba no wo kwa betima kenkan ewo ho na Dr. Sheikh Shaributu ono eye chief imam wono ensoso eja odina woda na woda no odi ye no we ye de toso mako wo ha ene enan 104 years hi papa ye nyina awurade nyankopon wa hyira papa yi enti ayade se twotworo huro ane ani ntiri ne akuku damfo a mo eye Ghana ha kira ba mu mpanyimfo ne wona okeka hu nyina no ekopiem ewo akora so ya ane ya wono so koma ne tiri nkwa pa nan abon homodin obade na ahyira no so di asempa me kai se ebebai na omuka yenwane mu misimu fo ya omse nko ompeso mutunu se wa yemre ne no omuka epe fufuro na akra so ne no so baby am dream coming nas nchene kakre bi na wo pe didi asoso money ni fanko ati so kai yo ne fada wa hin kode no gusu awodi na baby akra dream ogusu adigo wanya papa odi wie ye nti enwasem anoniti we nana dan kwa kufu adakra so okonso konsarahwe no wose papa waya adi o modimbo wa po Ghana ha bibi bebe bia de hu jim waya adi dudu nti ABC newspaper the obokata nano pay ne nsem odinam ebi enono Ebusia yentu aso the new trust ko wakrata ana yede etu aso na onu so den sama hodo otudwo we ne wo hini popopon wa prang na kase wase agenda 111 ayaresabia no wasra bayo sane mpeso aso ne mpotemu mu hia bi papa wa hyase wa ma ne nan bo ne tentem so no mu si ayaresabia no mu sunya wo mu chefa sane be ya ayarehwa ne ayaresa eso ebe konkan to no sensema wode atudwa nana kwadwo nyako ana ekase na nana kasa wie ye pe ana eye kwapra hene esusu di tudwa wo chese wano de ankura dwuma bi a won be pie mu oni potemu obo ma baso ye pe ne uba wase akwantempo a wodra na atete apansam nyina no wo moye empum tudwuma a wodra na anwe ni si nyina no wo moye entine ankura kuro wode wo mase a ensada ehun sem the new trust ko wakrata de tudwa na new trust de aba prophet Kofi Wusu ana wo tu eye amayufo no wo tu omofo power 2024 abato no se wuji hu di se wabo ho moden wuji hu di se nia wo mpeso aso ye ka se ye wo ho no aye wo ho wuji di se Ghana wo ba ye wa ba bebo ampuntu akoso a wo se wo sagidie na ni kwan se okotu etia bia anam disika ra hanam disika kwa wo se ha wo moden bo na be kasa mount wo tu amayufo no fo eso wo mu gidi se wo mabo mo moden we enye siketue bia wabo ho modin kwade wo se wonya rehemu ese 2024 obesa so atoaso biem the new trust ko wakwata ana ede ensemi so etudwa na wo wie ye ne
apostle aka Brahma wono susu etufo a wa kire se wo sanso bokokopa ye nwan ma Christopher wo se ene wo fa ha na me sofo we ana ne we ana sofo ene wo se Christopher ayaba twa konkuru ni mu nsam ye mpe twa konkuru ni mu nsam asem ni mu nokra ni mpe ne ye ni jinwa ye nsenkyere ni miracle ene e fa pen bra na me mo mpa ye ngusuma wo kire exam sa wo be pass enti wade pen kwa ya buku adisunya wade ato nchen wose bra so se ye ma ye ni eda wose abowo na atrofo adifo atrofo no yetimi twe ye ho afrom ho to the new trust nsema and pay wo no so ede ba ye eno no na ya to aso we the national voice the bokata na wade atudwa cherem se isam no kasa de wi ase nyina sika kraba tan World Bank One might remember Modia or more Amagana Sikabotia no assume America dollars no 372 million. Saja Yanchani and Fanto Nioma na no a year 2030 Eurobond no and no end to 3 year and I just say a gusua air a year as so no and see and also no na ovia yano and now what day and Masibe Daniel Jem Dimadisho Modoma is about 1 peso so when young for Paul Apreku Kim Belema wadi mfonyi edi aba ana wadi tudwa kire mu say si ebetimi abɔ mmɔden adane dane ni omani ama atimi ensoso asi ne ho so ayasa green energy no wo kire say ebegina say yenyina wiase nyina beka ye ho abomo nyenye ho entiase mapa enya saa de ane saa ye ntotoe we no ebeto nsuum wo wie no wo kire mu say sa obeka ya azim wo eye galamsefuo bi ese wono akojojo eye apolisifuo bi no na de odim akotre pa no yase otopia ofa jan kwame ato osanso nya eho koso eye camera si ne so akirikire mu se apolisifuo kro no mo na konna kranda nti eduomo ye ne ade okeka nsem bebiri no saa owura no sisiam no kasa apolisifuo omso mo sa so ne pa chi se kuan omaso ni mu omache no na nyo no ko ankrofo bi som kaka ho omache omu nyina tie ho asem da boka tai enso ede aba na asantemantam so awudi akoso ewo eye adum ababa wa so no nome kama Victoria dapa yasisu se nipa bonefo bi sabi omo edi dem ama ato anam won ye ense do no na police ni bi hu bo mu police ni no eye Inspector Ahmed Chuma simum kafra apolice force omo sta so ni mu se kuan omo so ni bodua mu to ono so yede ne ba farm mra ni mu se koba se ene se ebo ne pe anyo bi ne comment bo si akọ di tiri be gya kyerema te no so nsem de bokata yi ede aba na me wafa na dai Razak Kwadwo Opoku ono de se wo ka agenda nyamekasi ne pa dia so ono so ono ba man dibra ben na national president and be only ambassador at large. Oh, okay. Already so far. Agenda. Interesting. On the big interesting. Tell you. Already interest in the IGP. What's the name? Was it Ukraine for more economy no? A free CIC in so. Na e contentem do e chen amama ya hodo awdo so de no. To we ya kire se enyo monto kwa na ase ha nkrofo economy no. Said the Ghana da de boy ho safo hene no. That's Razak ya nkrofo mu. Yo. Sa krata na nkasa na wode nam ni hu ni ntamu anka ma uhiri try. Sa. Omo nse de ni local su sa. Okay. Nti mi huru ni ntamu anka ma uhiri try. Razak say o ta twere. Aka krata ne sen. Because review no. Kese pa na ewu mu no. Afi ni ye be wa ha. Ene ye we nan. The Daily Dispatch na ye no. Sa. Sa wo report no wo bi. Will be na cop page 1 ho ye sha se de free 1 ho no okay enti no ma ye nua ba mfa no ntu na cop page 1 ho no e ho no na ene ye de review no sha se report no a Professor Frimpong Boating e de ba ye no enti oba pa cobra na fe ye mra chire
Ebusia the Daily Dispatch mame fa no entwa to se factually reliably factual. Na dispatch the doctor Mustafa Ahmed NPA National Petroleum Authority penimpa ni mfoni yabana papa yi kasa no wakere se won monyamfo alan kwadwo trematen Yera Kennedy Japan ni womo a womaka womo prince kwambia so mbetu franka ama NPP amayoko no waso womu nyina womo tenase na womo dwendwen womo abra bomu hwese ne niema sifa kona womu nim sa abatwa bekosu nyade wombetimi adi nkunim enyade wombetimi ayi mapani abede eche Dr. Mahamadu Bawumia hwewo enti no womu de womu ye de yesi ni womu sika bi na womenya ana wompese womu pridi bienso ye kase ye kapa de a wose afimpinu ni adonu enan abatwa no NPP amayoko ni mo mapani abede eche Dr. Mahamadu Bawumia wono begina tu franka ama womu emusem ko wakwate adi tudwa na kwatafa etoso edumienu ana kane NDC mrashebedweni bi ono so akasa ana woche mu se NPP amayoko abatu ekoso 2020 no enya de a wamu koku nipa na se nya de a wudie bi akoso ewo tachi my south abatu mpeso 20 sansema wamo keka na yehudo rather sem kwatafa etoso du edumienu ewo dispatch mu ana wode ensemi tudwa sanso ana yera Kofi Bente o Imani Africa ono so kasa ana wache se mapani abede eche Dr. Mahamadu Bawumia breaking the 8 ne betimi abemu ama NPP amayoko no kwa de wono pe enu wo mo choice wo mu yini free wade a asane wo masan kokromotie wo kwa akobọpọ no enya de ebe ye no so nsem kwata fetosu mienu the Daily Dispatch de tudwa na kwata fetosu mienu wona ene kumawu abato mpeso aso NPP amayoko sane ekoso wo kwa yedi kan abobọbọ so na no so dispatch ko wakwata ekuchi ho nsem pay wade etu edwa Enti sade ye share atiefo obose report na Professor Frimpong Boateng chairman edema interministerial committee ayetiye se omonhwe illegal mining na ekoso na omonhwe kwan yombefa so a omubetumi aso ano no papa no atro krata edi aba na krata no nia ekoko ma sahansem we nyina ba abonten no ene se professor ekoye interview bi interview nimu no ena o make reference to the reporter or the comma chief of staff and wo hwe nimu senka aka kakra na report no nyamfie mienu nie a obo akire ma chief of staff I was senka unse se committee bi the report ba o the recommendations ka ho and in the way forward ne yenye we ba be pem ne no wa hwe nimu a omo fa report no mu nyoma bi anya adwuma ena ma o make reference to a edidi di mu ama report no so eliki ye na eliki dia ababa be ye public issue ntina wasi nyina yama ho hia yen na report no brofo kasa mu no say that ye nkwae o say report on the many many adwumpa ne di say adwuma no report on the work of the IMCIM so far and the way forward. I say for many years our country has been confronted with pollution of land, soil and water, as well as destruction of forests and farmlands due to the activities of some small-scale illegal miners. Minim se minka ni nyina nwie no akire mu ana se ode mayencheche mu afa fun kwa chaun ene fa ho no esa ba bia mde abesie no enti atifiasem ewo de bok de ebedia no atifiasem ewo enkrata yi mu na se report yi mu no wo kire mu se wei eye enchicheye ana se enioma akoso ewo adwuma ye de hye eye IMCM fo wonum ensa se wonum enye ene afenso no eye enioma ewo animu ana se no mo ehwe animu se omo enso de beto eye edwa na o chemu se enfie bebre ni ana eyade se yesai ensase yesai eye ensuo ane obade ne mapa ahodo a wode enso amayen yenkwaye ahodo ane eye ensase a yegyade ato se yede beye kua wo chese eyade se aha adwene pa de nyina no ejina eye efom agudi a yetu a enye kwan papa enso eso. The gradual deterioration of the environment in the mining sector
was due to lapses in the functions of the regulatory agencies, especially the Minerals Commission and the Forestry Commission, for example. The Inspectorate Division of the Minerals Commission that is suspended to ensure, commission that is supposed to ensure safety at mining sites had completely broken down. Na se ensase eno ogbade ne mapa awode adua so ogusu a sen kakanka krei ehun sobo ankasa no se yese de bopa de a na ne abedwaku a yede yensase ne ogbade mapa wodo a wo so de ahye wonom sase omfo mani ni akire ne ommo ho ban emfa emayen ebi ene titru Minerals Commission ana afe Forestry Commission no ugbo wuramu a inspectorate okay divisions of Minerals Commission no womonanka ewose nkomohwe pa ese agudie ayetuo ewo Ghana hanu nyina no omobehwe se kwa papa so na so nyina adwuma no atotofom. Corruption in the commission is legendary. Application and issuance of mining permits and licenses did not follow any workable pattern, and sometimes it took miners up to 10 years to obtain the necessary documents to mine legally. Most miners were unable to wait that long, and they resorted to illegality. Se uhwe kitahishe dwumdie kankan ne proya ekoso ewo asoya medikan ebubo wonum edina wo se ade bi a ha adwene pa na eso pa wo se de emane ba ne sa pa ne se uhwe wonum a wo se omunya tumi krata na etimi eboa ema efom agudi omu di no mu di ne kwan papa so na sa tumi krata no etimi di enfie bebre ansa na omo ensa kan bi kura no etimi edi bese enfie du ansa na omo sa timi akasa tumi krata no enti ekoba ne sa onipa konso bia obobo ne ho awi opese okoye adwuma no eto ohwa na nkrata ne nsa enka na onu ade tumi ase ne nsam na akọ na adwuma se de opebia na se efom agudie se de opebia no na oye eno. In addition to the above challenges, the artisanal and small-scale mining sector was informal in nature, and the regulatory agencies lacked both human and logistical resources required to regulate the industry. So we say hawa mabobo boso nyina na wei enso so eka ho ebi ani say wonum a wonum peso mo etu efom agudie no a wonum hyehyɛ no mo dwumadie mo ne hunu sɛ de omo ye no wokwan papa so no wɔkyɛ sɛ ebi mu sɛ wohwɛ a ɛwɔ sɛ nkanimdie ne nteteɛ a ɛwɔ sɛ wonum anya adi free commissioner na sɛ bedwaku a yɛpa omo so omo hwɛ na omo dwumadie so enkɔ nkan no omo enya ne saa enti ekoba ne saa nimdie no eni hɔ enti omo so kɔ a na sɛ de omo seme epene bia na so sɛ de omo hunu sɛ omo betimi aye ne bia no omo de omo pɛ aye ne biara biala. At the turn of the last century, that is around 1900, Ghana had about 8.8 million hectares of primary forest. By 1950, the area had been reduced to 4.2 million hectares and further to about 1.5 million hectares by 1999. In 2010, the Food and Agriculture Organization, FAO, 2010 estimated Ghana's deforestation rate of 135,395 hectares per year. In the best of times, the rate of the afforestation and reforestation combined was about 20,000 hectares per year. With these figures, one can compute when there will be no primary forest in Ghana. Na sa wohwe Ghana hanomo ane enfie bebre atwamuko odi wani ahwem abese 19 1900
enti wo eye 19900 mu ono wo chem se wo hwe Ghana eye ensase ana ye wa na eno eye 1.8 million na 8.8 million. Okay, me da say ni sie eno eye yenkwaye ana ye wo yenkwaye asase nkwa no 8.8 million ewo eye 19900 wase didima ekọ eye 1950 enso so emu eso eteye eba eye 4.2 million ni anim se beka hwa edidididima wo eye afe 1999 mo eteye ebeduru 1.5 million wase wo eye 2010 ye mu so eye Food and Agriculture Organization na ya se wo so ya bedwakua enkabom kwa mo ehwekua ye dwumadie ntotoye eso wase wo hwa wonmo enso report a wonmo so eye efa se yensa ase ni atwitwatwa so enua na eno so na agina eye 135,395 eno eye ensase a ni atwitwatwa so nua nkwa o deforestation no na wase afibia eno entotua na se hunkuntabuo ene wabu edi amayeni wato so ekirem ese se wohwe eye yenkwaya ene ye hwe se yesa so beduadua anase nsase ye hwe se beduadua nua wo so na yetime se nyanya nua no abiemu a wase eno so asase yentam eno esom eye 20,000 ana eno so yisi ano ejina o kirem se wohwe eye nkuntabu ogusu a wo bububu ene eye ema wode mema mema wo ya eno kire se Ghana obi gina baabi na oka se wanhwe adaache kwaye pa ede kwaye ye hu bi wa hanom a eni kwa se ye onwanwa. Illegal mining can be defined as any mining activity that has not been licensed by the appropriate state regulatory institutions and have negative effect on the environment. In the context of the work of Interministerial Committee on Illegal Mining included mining in river beds, dredging, mining on river banks, diversion of tailings, and other influence into water bodies, mining in forest reserves, non-reclamation of land, small-scale mining engaged in by foreigners, and inappropriate use of dangerous chemicals. Na yakasa galamsia no potokasa illegal mining na wase wono de obi betimi akasa ekwan a obi efa so adi amramu adwuma wabra ne nsa enya enka tumi krata wasa ne nsa eka eno na wochem se eno so esan so ewo ehawa etimi ede eba ewo eye yatena ye enso ahodo emu wotoa so ekiremu ese se wohwe eye adwuma eye IMCIM fo wonum eye efa eye illegal mining ne ho a ometimi akase se akase eye galamsey eno eye se obi etu eye efom agudie wo eye ensuo mu ensuo ho anase eben ensuo no ho ana eniema bia babia wutu no no wutu wie a enwo efin no wosama na asone akogu ensuo bi ho ni nyina no eka ho enso ebi anase ebia uwisu anase odi bibia efrene se enuro wuduro bi enso so ekogugu ensuo mu anase wodi ehye asase ni mu wabra wodi benya wo agudie no ni nyina no eka ho ebi ena eye dia efrene se galamsey enti eno ne page 1 no ye di eno no e de asi na page 1 into so kakra bi awura page 2 nim okay enti ma yenyi nu free ho na afi nyame ya adom a wo kena yensan ento aso enti o say as we all know the artisanal and small scale mining sector is a significant contributor to local economies and rural livelihoods in many parts of the country. In Ghana, small scale mining is the preserve of Ghanaians.
Unfortunately, artisanal and small-scale mining operations are characterized by illegality, social conflicts, and safety, health, and environmental impact. Management of artisanal and small-scale mining at a local level has become a very complex issue, as foreigners with heavy equipment and in collaboration with Ghanaians are involved in the trade, thereby causing immense environmental degradation, especially pollution of water bodies. Soon after the president was sworn into office in January 2017, he expressed his commitment to protect the land, forest, and water bodies for the present and future generations. He made the profound statement that he was prepared to put his presidency on the line to stop the destruction of the environment. Consequently, the president established the Interministerial Committee on Illegal Mining in March 2017. Na sedi ye nyina ye nimu no se eba no eye wonoma yamo mutumi krata so mohwe no mutumi etu eye efom agudie no titiri pa small scale miners for no ene eye artisanal for no o kire mu se eno eye asoye bi a eho ahia pa a omusu dwumadie no eboa titiri ko ye nkro nketua no enso so emu asanse mo munya adwuma eye na o kire mu ese se uhwe eye nemomu no eye arewusem asesa afo yi sisi am no ekasai won musu dwumadi a wonum edie no dodo na no eye kwan bone so no mofa edi no ebi kura nso timi ede ntawantawa ede eba ana ebi so kura no omapomde ensem ene miaya omutie ni nyina no ekwa mofa so mutu eye efom agudie no so etimi di susaso obone ede ba o kire mu ese empanyimfu a wonum ehwe eye wonum amudi amram agudi am amutumi krata no eso no webre bebre na no omu etimi enso de betudwa se eye ade se nkrofo bi from aman so abo awuram omu ebaye omu de nioma chese emu oduru ana chese anase mfidi a emu oduru ana wonum ede abanti ama omadwuma no omu epese wonum eje enso ede ye na wasini nyina no so koba ne sape na chese de haw ana de bana safo yi no samfidie kutowura titiri omudi ebai omudi besei yen sase eni yensu watozu kyerem sa wabra his excellency na dankwa guvado Ghana man panyini oso akoframa mo esuaye ewo eye January bosome no afimpino eni du ensu mu no wode ne nsato de boso ehye Ghana fo nyina ebo ese wo behwe na wabo eye yen sase ho eban afe yen kwaye eni yensuo obehye no obon eban sade ebeya nchirima eba wonom nkasa da bi empanfo mudi yani kan no omaboyen abro na okyerem se saasem ya woka ye wanka ne tra anase wasa da bi nemomu no oka ye ehwe se obehye mu kena sade ebeya wonom mo esei aye yan atena ye awodo no wobehye ne watu wonom so nyina so esa na wose nam so ebi ama empo wadwono ankasa na tena ye ade to wonum se sasa wokun yi se wantimi ankope ane na jase ye betu na ade so kura na ewoze yetuo na eyeku bi adana koma so yi o tirem se eno nam so ama na dankwa akufado epawo abedweku a watu di se Interministerial Committee on Illegal Mining into bracket no anaso beze utwani tiawa eye IMCIM ewo March bosome no afimpino eni du enso emu ejisi ano enam yensase a yese no ho kontabu amaye background kakra to baby edi ababa bedro eni ensemo mampani kan ye se wode ono ankasa na konwa na eto so se ekoba se okun ni nti ye beto kura etia no ayentu ntia no enei okun no ekosi sen nam so ma wate sa badwakuo no na badwakuo no wom adwuma ene sen edie ne ka kire om so wom nye na omugu so ye no de ne wom hia wo kwam ehemfo ene wom so galam sei wom ye bia wom ye won ho osi akwan de ma badwakuo yi nyankopon ya adom efiri wo kire ko no ya sha ase sei no
ɛyɛ kenkan mi o kenkan mi report no yɛbɛ kenkan ni nyinaa obiara ne din wom yɛnyi bi mfiri mu yɛmfa bi ɛnka ho enti na deɛ no madam ase deɛ si ha ɔkyena nso yɛbɛtoa so kɔpem sɛ yɛbɛwie report no koraa ɛnyi fidie ne mfiri ha nsɛm wɔ mu mame nam ase na yɛmfa ne deɛ ne si anaa nkɔmmɔ bi wɔ hɔ ɔbaa pa nkɔmmɔ bi wɔ hɔ galamsey ne wotu bi na adɛn na report no ɔmɔde aba yɛ kyirikyiri mu na sɛ de wayɛ basaa yi menya bas ɛyɛ me wawa sɛ mpanifoɔ no ɔmudi anim mom a ɔmoyɛ na galamsey ne yɛtu ase ne yɛtu aseɛ no wɔn mom nti deɛ medwo no sɛ mpanifoɔ aka sɛ sɛ aboa no ɔbɛka wa na ofiri wa ntoma aboa bi bɛka wa ofiri ntoma I see na report no kɔ yɛnya nkɔ mu o nia yɛ keka no nyinaa ne yɛ animu sɛ report deɛ wɔse wodi kan ɛbobɔbobɔ ayi bi so kakra nti ɛno ne yɛabobɔ so no afei ne nyame yɛ adom ɛfi ɔkyena ne nade kyeɛ kɔ no ɛne yɛbɛwura report no mu ankasankasa sɛ ne deɛ ɛbobɔbobɔ nneɛma bi so kɛkɛ nti mame nam ase na yɛntoa so abusua da wobɔ nkrataa mobɔ so no atwa gu report nso so a professor Kwabena Frimpong Boating ɛde baeɛ no nso so yɛahyɛ ase a sɛdeɛ mehyɛ wo bɔ no yɛkan ne borɔfo ne yɛde akɔtwi yɛnya botrɛ paa yɛbɛyɛ ne saa ɛde ama wo sɛ yɛdwuma baako paa sɛ nsɛmkyerɛfoɔ ɛne sɛ we will inform you, we will educate you, and then yɛbɛsan entertain you nti yɛ inform we educate you asan entertain you abom ne asan adravel along so what here nti ye nyina ne yɛkɔ no wahu ne yɛkɔ so wɔ man yi mu page no ɛyɛ makomako aduasansia ɛnɛ yɛakan baako ne fa ɔkyena yɛde de aka no ɛde bɛtoa so ɛde ama wo wadwen kyerɛ wobɛtumi de afa 0594841044 0594841044 bere kɔ animu no nso yɛbɛbi ahoma no ama waba mu ebi yɛwie ne sei no yɛde big interviews no de hyehyɛ so ɛde ama wo me na woka sɛ IMF nkɔmmɔdie no yɛnwie yɛda so agyina hɔ no mu a yɛsrɛ wɔn sɛ yɛn economy no baabi n'ani yɛ akyerɛ no ɛyɛ ayehu nti ɔmo hwɛ no mu hunu yɛn mmɔbɔ nti me na woka sɛ yɛda so a no ɔmo ɛdi nkɔmmɔ individual bond holders ɛnso so atwerɛ krataa de aba a ɔmo kyerɛ sɛ wɔn yi wɔn ho deɛ free domestic debt exchange program no ɔmo yi wɔn ho deɛ free san sɛ asɛ ɛbɔ hyɛ aban ne hyɛ wɔn no ɔmo te ase a ɔmo kɔɔ m'anim no aban na hyɛ ase a wɔsesa na no ɛne nti wɔn nso so atu wɔn ho fo a ɔkyerɛ sɛ ɔmo bɛtwe wɔn ho ɛde free saa program no ɛso sɛ ɔmo twe wɔn ho a ɛsunsunsansoɔ ɛbɛkɔ ama aban no anaasɛ ɛno nso so ho asɛm sɛn ɛna esi ɛteɛ ɛyɛ adeɛ a anɔpa yi ɛda yɛpono so na yɛbɛdi ho nkɔmmɔ ɛno akyi nso issues no nea aka no dɔɔso paa yɛde ne nyinaa ɛde ɛbɛma wo ɛna no nneɛma wonya ne nteɛ sɛ sesei yɛsɛ yareɛ bi aba mosquitoes no so ɔmo ka wo a ɛbɛtumi de ɔhaw kɛseɛ de abrɛ ne ntimi ama bi ɛntena ase ma bi ɛnka wo koraa nsa na akɔfa ɔhaw bi ɛde aba afei ɔko a yɛsuae ɛwɔ illegal mining ɛso galamsey soɔ no nsɛmtwerɛfoɔ ka wɔn ho bɔ mu a wɔde hashtag ɛbaa yɛ ayɛ sɛ stop galamsey now ɛkɔsii sɛn adwuma a yɛyɛ nyinaa no akɔakɔyɛ sɛ neɛ sɛbe yɛbu yɛ pa gu danturom anaasɛ sɛn ɛna ɛho nsɛm no siteɛ yɛbɛbɔ apinimpanimfoɔ no abisabisa ho questions anɔpa yi nkurɔfoɔ bi de egya agu ɔmampani Akufo-Addo ne kyɛ mu asɛm bɛn Tema Oil Refinery managing director wɔwɔ hɔ wɔn kyerɛ sɛ wɔse yɛ pam no adɛn na wɔtwe a etwa mu no sɛ wote ya ɛna mebɛbɔ wamaneɛ sɛ ɔsoafo a wɔno na ɔda energy ministry no ano ɛyɛ honorable Matthew Puku Prempe ɔno ankasa na bɛka yi onyam na meka yɛ ɔno ankasa na bɛka yɛ sɛ ukɔ Tema Oil Refinery to hɔ no a wɔwɔ brɔfo bi ɔfrɛ no sɛ condensate fuel ubu nkunta no de akɔ sika mu a ɔse ɛbɛyɛ sɛ $2.5 million ɛna ayera sɛ nka yɛtɔn saa fuel no a nka yɛbɛnya $2.5 million ɔse ayera
Afei no wate badwaku a wo mo hwehwem sɛ ye ya fuel no atimi ayera afiri tema oil refinery to ho no to no amu kura mo mfa hwe mre yen na ye di bibi bramo na mo hwe so ma yen a ye baba abaji a mo sa ayera no just say and some people na me who said you can oil ni timi nya taban na tu hey na mo de Ghana fo so de anwansam de bi ntwam mu kuro mu hada kufuo baase akese timi nya taban na no so yesi ayera excavators akese wo de report ya ya hyase wo batimu nsem report no ya hyase mpa enyi fidie ni mfiri ya so pesa wo te de ekoso pa enyi mfiri ha wo report no ye benya abotre ye kan oborofum na ye de akọ otwi mu na obi ate ne ho ase meti ha report nyam kyerɛ ye professor Kwabena Frimpong wo no ɛna no ye titina ni di masa abadwakuo no a ɔmampani akufu adwan kasankasa ne te ye no ɔno na ye titina ni di masa abadwakuo no ɔno na atwerɛ sa report na ba ye di mu nkomo nti wobɛti mu nsɛm excavators ye se anya ataban etu ayera wo Ghana ha bepem na asagro kyɛ sɛ ubowura ɔman ni mu a wutumi sɛ ɔman no yenye serious ye di bibia di agro ya no ɛne ye de som ɔman no ye de ano ɛne ye de som ɔman no but in reality no enema nte saa ade ne ye ho saa 2.5 million worth of fuel yes ayira $1 million na bisa ho se IMF wa ye koi ye kwa kogina IMF e kwaji sika ne sen yes ye per $3 billion enti ye pese ye ka kire ye ho se sa $2.5 million no a eno yes ya ayira no we obekọ akodi nkrofo bi botomu kaba na ye koso ho no but ye tete se omo ye sa obehu ana oma ton no e dia ma foreign companies ni ye tete no inti anya ye ankasa Ghana for no sebe ye yakwasampafo ye ntumi manage inti mo yenkofa foreign companies in famra ni ye nya mu fama wo mo na ye timi atena ase managing director wo ho empanimfo tema oil refinery ya mo nko to no e ya mo nko no mfuma ni nkonko hwa de na ye se oil na tumi ayera wo oil no a onsesa mfa nwu nsam mfa nwane untumi nsesa nwu bag mu mfa nwane o gisa wo di gu car mu ye se ayera 2.5 million worth of fuel ayira yeti oman mu yesi ati bedwakuo no enche ye de omeba na be clear wom as usual wom nye hwe onte ho asem biem we ne ade chechire oman Ghana na oman no ye ni sei ya ebe ye ene unu obi akasa ose to ye revamp no na no me ti say yi former president Mahama so oba obe revive no omuti opposition ya no omuhunu enioma enye omunya ba bi tena konwa no so pe no mu wura fi nioma no omka ho asem ni nyina ede ba se no mampani akufa ne nkrofo anka ho asem opposition amfa to ho obeka ya time o chebi no o say ade hana me free hana me free coach bi yi taxi rank ho no hana dia hana me free you don't know back who to me into fu no moto ne sen ye va tema oil refinery no ye be hwe se ye be ego si sei mo dia na teko ego si sei ye kika ne sa wie na kuku si sei enne tema oil refinery ewo moti fam go no kra no a yakwakwaje afiri ba bi enyo mo no ye no a eno nso mo hwe so mfama ye no omsa yira sector minister sa yira oh my Ghana ebeka mu asem ne nti kane wampani Mahama so oba afi no wahunu ni mistakes obesa bana na oh my Ghana we yanga za no ano munye serious because say musimo mfa ma we mo de koma we ye o munyina kokomma de demba abusuya ba ko na nti we mu di kakra na o ma change hands na we mu so abeto aso
ɛne ɛde to ɔman yi mu 2.5 sɛ wobɛka yi a ɛyi abrɛ so ɛne ɛyɛ ma Alfred Obin Boateng ne ɔyɛ member of parliament wɔ ɛyi bibia ni anwea so bɛkɔ ɛyi ne ɛyɛ yɛ ayi ni firi hɔ kyɛ sɛ nti ɛdeɛ bɛ mpa na ɛwɔ saa oil sector hɔ oil sector hɔ ne deɛ na ɛwɔ hɔ ɛna asa aban biara ba ne nkurɔfoɔ pɛ sɛ wɔn mu didi wɔ hɔ yi ei odwe ho aya na wonte ase ewu odwe ho aya wonte ase eni ti na ukọ Nigeria President Buhari ọba first na onu sese onu so sa ade na age ne nsem o ọba first na onu ankasa na oyɛ ne ho minister e wo sa sector ho because obi ɔde ne bɛkɔ obi a okohunu sikadi a wutunufo a wontie enti duru ba bi ɔso ɔno anti no oyɛ president sign minister e de ma wo mo oil sector ho no eduru ba bi no so age ne nsem a sese watu agum. We are building a nation. Eba ne sana se de bia mama nkrofo bi adane akasafo ho munya wo mo no yo mo kasa wo mo bebre mo bejae o munya wo mo na obo no de waba no kasa no a kasa wo bebre but that shouldn't be the case. I don't know, it shouldn't be the case. Mami kwa humane so na me ni Executive Director Institute for Energy Policies and Research Ora Kwejo Insafwa Poku mene no kwatwetwe nkomo pani uti me kan FM so ni ma chen na bibia abokọ de nyame adom yenso ye ho ye wa hapa ye da se ne obre ne wada agye wanyama ye ne etiefo anopa ye ba wo nchen a yesi $2.5 million wealth of condensate fuel ayira o sector hobby o tie ya uso mu saying I'm saying I'm say condensate, and your fuel, condensate, a gas, a free Ghana gas, and no names are more the core store. In Tinayana, you repeat, if you say condensate, a petrol, a gas, LPG, LPG, natural gas, media, condensate, and on person with the premix. Inti no mubino na yeden ekoba se ekobi wa omu engu na ni nyina ko bi se nyina yemi problems are water na oil refinery inti no enza me de me tie na anya no one because say you feel bi a twam no ye te se nyoma bi a e koso wo no enye adepa inti no anya no one I see yeah that's so ni nsiesie but yenim sese eye emframagade a enya de a onipa bi betimi de agu galon mu se ode pe ba bi afa eye den ye begu tank bi ana se car bi mu etumi yira se eye mframanti na ayira ana se sen oh the bi se eye mframanti na afa mframayira the way I ko ba ya omu hu ni dia ni sanche chiri mu no yenyina no ye tifi ye papa yenya energy minister Matthew Poku Pempe minister of energy and the kind say the yeah no I'm saying no more years to me I am but they can't account for $2.5 million of product about refining. It means that the yeah na possible there I know say we yi enkrofo a wo everything is possible then you again no akọ na o ya begu ho wo be fa na de wo mu enduru a you nim the do all say yeah amount no the 2.5 million but $2.5 million in that sector no and said that nya be a brosi betri because that sector no can million in some betri it 2.5 million could probably be say maybe 50 metric tons, which is not a lot. You understand? But the most important part is the Jaira. And the Juma Kubia, Banka, so the Taira, that means there's a problem there. Yes, the input of it is the mismanagement that's going on at the Maoya refinery. And I don't know the quantum. It could be $2.5 million. But like I said, the ocean even the crude oil in part.
crude oil no over 3 years $100 a barrel. In this case, that means it's about 250 barrels, like 250 barrels naira. Which it sounds a lot in people's ears, but 250 barrels in a million barrels, it doesn't really sound much. But the most important thing is say Abaya Jumediano, I was a coso abra encounter problem here because the basa Ghana for Naboka. You koto Abaya Jumediana Ghana for it here. Matuasiapa, but dear, ye nisikani be inti Sebio a 1 peso akra na ayira. Yenim say ayira. Okay, but mami misa, I say sadie we a 1 too many. Abai bia ba ebi ekoso e wo mo abreso. Is it that ayana actions are a severe government of the day ni taking in a punitive enough and into encouraging crowd for emokoso ye nia ekoswe? I don't know how the country the person are buying a bonus to do. I buying the way there. I buy a motor. Hey, we talk more. We are 20 years, 15 years, 10 years. How many ever chrono? I buying the way there. Say we have leaders. You will leaders. You see, no, my brother. You see, we are no. You have father credit and for the encounter civil servants. I buy a for na. Yeah, any politicians increase. All over you see, I know. Obi apena time oil refined in 15 years. Oh no, I buy your back oil for Obey. But I mean, Matu was here, but say, yeah, body, me bow. A Juma cool be a Juma cool. See, a Juma cool, a woman say, I bind there. But the people that run, the managers, the directors, are not government. They are individuals. And you know, they are also, you can say, a danger affair Juma cool. You be a BBA. Let me pay on your Juma. You know, Mundi. Now, for Kata, I bind back, I bind qua. I bind back my phone. So before 2 I found the procurement manager. On no, I bind coin, I'm buying it. What's now 15 years? Yeah, I'm not saying you do hard. You see, what they are buying among yourself, the more. Now, Nipana, I was here punishing or no. Yeah, not focus, not free. So. And no, maybe say, why not? It was a punishing why. The managers are the place. They are managers, they are directors, or general managers who are the salary. No, I buy no mobile. You see, government only appoints the managing director. But we say some managers ya and they are there implementing the policies and programs of government of the day. No, it's not true. It is only the managing director that's appointed by the government. Samaria Refinery, some general managers. 7 general managers that act below the managing director. Managing director and 7 general managers. That general managers know your general manager procurement, general manager commerce, general manager accounting, general manager finance, general manager operations. Some managers we know who MD no yes, one are buying the waba. But in terms, the air cost war almost will rely on almost understand the air cost war. Actually, they make a here. A buying to be funny pet, the third miniamat to go to minister can say, or no minister, or being caught some oil finding to you get. You can do that. I'm buying to be caught, said you may be, now by a minister cost the UAD. It's not done. I mean, the government's role is not to go into institutions and start attacking people. Okay, I bet you want them more court. That's what I say. It's more video, more the educator, educated Ghana for almost every group, which is civil servants and technocrats. Yes, but say oka say omo ya aban adwuma na egu kro no a ye bubo din politicians ne ebo mu din enti si ye nya sa me ba ma me make me point ni me ba cho me ba politicians na omo na ye ebo mu din ye bubo din no ya ye ta bo mu din no onya sure say omumu bi atumi asori agina omo nan so ene sa afu ekura kasa ana obi kura di sa aboni ni bi ene wetu anamon bi na aye ebe ye nhweso de de ama afofra it will put the fear of the Lord omo academy journalist no the party team more journalist no
and I will pick the over politician because it's the easiest conversation and any easy. One shame, journalists are ultra kata, what first car, I call printing newspaper, our friend who journalist, or reporting that media in our store, or the manager needing to share on, or the me could do picture in a photo. I tell you, Panafronino, let me have that here. Journalists, online, not for share. Omubo man, you know, Jerry Hansen, MD of Toro, the me could do picture in a photo. If you show me and a journalist, who say, assume a C and a managing director, or no, and also the Sodoboro, and now assume a C and a general manager accounting, Sikaira, all the ability. Okay, yes, idea. No. Meanwhile, these companies, no, they are their own limited liability companies. But it's easy to mention Majuboko Prempem. It's easier to mention minister of this. It's easier to mention this, but who in Central for no? Who nyamu shishemu ewu nipa otesa nduma kuna no Ghana nyamono. That's the problem. The enemy say politicians no ya na yedi tumi e de mamoa. Appointment bi ne saa nneɛma no ɛyɛ amoyɛ enti sɛ woka sɛ yes yɛbɛbɔ omudin sɛ civil servants no ebinom ɛka ho na ɛyɛ na nneɛma bi ɛnkɔ but ne nyinaa twa ne ho a ɛba bi wie wɔ mo politicians ma boboa no wobɛkɔmu no company na yɛ adwuma wɔ mu no sa company no ewura company ni wura no say no and a adwuma mu ho anopa uba adwuma opel salaries a enya adwuma wura na akọ no compato bebo a mana ukọ accounts na akọ di wo akatia say ebusome so na ye ntia waka enya adwuma wura na ukọ no ho so marketia we ukọ accountant ho na akọ di wakatia so o ka de wakatia ama accountant na we body di adwuma wura. Because for all you know, the human was a munyajuma and an accountant no any in Tiaoka. And son of a boy, you know, now what accountant for? I could be say accountant, now market Yahweh. Accountant, a jumera, he can offer me now. No, say, me co accountant for accountant say a jumera, depending on the jumera, no, a bonus to do. The Patria Sarabecano. And so a bad political space, nobody. That's the intermediary. You see, Juma is a limited liability company. Do you know what that means? A limited liability company has its own board of directors, has its own board chairman, has its own managing director. The minister or the president has no power to go in there and sack Kofi Menu. But then, so Kofi Menu where we are here. Also, the Kofi Menu Echo Police Station from the Aquaso, to me, anybody, we need the unlawful dismissal. But minim say we are aware about sometimes intimidations. I are politicians. Ni be the safuya ya so many civil servants. Yeah, bonne ba ni person de kosho omo kon no. Yeah, we are aware about intimidations. Because so udi agra be transfer. We ya do be ko ha. You be frustrate you life. What is our report ni be? Yeah, patrol. I am not. I didn't know how me catch the way I see that make them catch. And say. They are not certainly coming in common because some politicians will be added as number of video. Okobo, Mr. Mary, will be Mr. Mary in community and yet. They are not journalists in some show for no, yet almost presentation, almost not as if you will be adding up a video. Not so other video. They make a show and say intimidation, no, every intimidation, no, that's what you must. You know what you must. Who to wear, what you read, you after me and me mountain. So we what you must. Maybe I'm not over Jimurano, young farmer, some Mukaka. Young fans were Jimuraya and but to the old bar, now all young Shishimu, now will come at them, putting the credit to the other. The NDC for Nabonia overcome was useful. Now, what Jimura from her mother, who could hear Shishimu, not all can I NDC for an economic useful. You, the presenter, have a choice. Either say Ubi video manager and also the judgment as what any they know they are professional means control. After they make a judgment. It is a Uye Wajuma 1 year Juma now we Juma. Now we Ubia Uye Ghana Nima
now we are now in the school. What is intimidation? We can be now that kind of intimidation or no pay your fire that. It's what is intimidation. And again, these companies do not have minister at the ministry. The managing director, I have found no ever Adwuma or no Chehono, yet find about on the year. The BB Agra, Muma Yambo, Adwuma Kono, in almost Adwuma on the door. Politicians are not going to because it doesn't solve the problem. If you are here to know about Adwuma for 5 years, for your money, and I think we in India, we be Obia empty, a politician we didn't have. But it's not the politician who does. Yes, sometimes it is a politician who will go and do something at the ministry level. But in Jumakua, it's a politician they're going to do. Back and forth, a woman in the common word, and it said Bibiaira Ewoho. And this is not the first time. Akoswa. Yen ni mu say be say sooner by na free hoda ben na hwan na na said ye if you say it is you see next week or what for free the naming and shaming no will only happen when more is a job for no to share or more yes I no am go mudi na se ma mbo omudi ma nye naming and shaming na dey abo de ko share obi a they for the politician now. That's the bottom line. They will say they're okay. Of course, whether FPC or NDC or COSO. And not sure I will say, if you're going to 200 years, I am money. The more than trouble, more I'm going name and shape. So, oh, Mr. Don't connect it to my refining area there. Mom, what said, you know, no man can. Ni para ba tena hafi mo ya de because e mi na ye de get fi ID dia ni bi tia for e tia ta for no. It's that dia work no. Yes, it's right. It's been going on for a very long time. The reason it's going on for a very long time is that system software are not prepared to do that investigation to find out who is culpable. They think, oh, and a minister and a president and a minister and a president. That is easier journalism. Just to blame the guy in charge. Meanwhile, Obini is happening. But ya tesa also say Omampani managing director in free hall. What can be sir? Nipa to ai makata unit. Yeah, na say na ono so no nya hwe ana. Managing director na nya hwe dia mean that politician ID. Managing director no any nipa ya fa no. You see, manage okwa Adwuma ko bi mu a. The managing, that's why he's called the managing director. He is the director of the company. And he has executive powers to do the day-to-day of the business of the company. So he's called managing director, not or a director. Company no directors only be but back penny is only day. They are no uncle surgeon for and share the air course with member. Assembly by a Ninkasian Pamo board chairman. I didn't that because board chairman no notify of that board meeting there. Nipa or deep for senior here. Say a funnel, so on share a human share. At the cost of a managing director. Into or no any of this to do the bono or no nine in a junior year. That is the person we take out, not the finance minister, the energy minister, or politicians now will come up. But I mean, the managing director is not a politician. Yes, but I mean, say Ubi say ye politician being free hot, but their air cost one say I was say omu taking action ebe benefit ye nyina say and somebody say na say me ba cho me ba o the action no action no nipo ye adwuma o be take action e me me take much on I want to ask you nipo be take action no managing director now or no be take action no e do no make me na adwuma na your game manager da no ko to ho no who is the president. I called on the president to sack the managing director because adwuma ne hu so o tumi ye say eno ani asem ani me so me kan you again and now that will know what you are saying. I have put the blame at the doorstep of somebody. You are happy to say that, and I have also and a politician. You see, that is a general conversation. It is not. I am happy to say a fact. It is something I why and not many and so say ira. It's the bottom line is not that I have called that the president should sack the managing director. Simple. That's what should happen. It's not to do with any politician happen. Irama yenase bibiani abesa ba wonchen biom. Yane owura kwadwo nsafwa poku
or Executive Director, Institute for Energy Policies and Research. And yɛne ne kɔtwe train and komonoma me twa me hom rame ba. Yɛde nkomono ne aka nyina ɛde toa so ama otiwi ma me. Super oh super, super oh super, super sub cement, any superstar cement, and it's see idea. Messi for the contractor for you to a guso, and yes, some G's enterprise, and I cover cement in your adiaba. And to your Messi, we a contractor, will be your project beer, and yes, super sub cement, any superstar cement, and no necessary water, and one day, the grade no, and your 42.5 hour, and 32.5 hour. Now, so go to superstar cementa and don't see 32.5 N gunning na and no penny cementa and you 55 kilos ya chow 5 kilos free ninina and some G's enterprise and now go fadia back moda some G's enterprise etonto iron raw size baby and unti wo pe super cement and superstar cement and now say iron rods ni be to atono some G's enterprise ewo akimoda amantra yenidux filling station no and the bon hwe ni mu frɛ wo mo ewo 0243 583190. Say your case Dominion Herbal Powder, Emma immune system, and then Quabo will nip a drum in the yedden. Then the senti, what I did, Yaresun Kunimua, and what dance be new. I don't dare fine pa, Manumbi, Tina me do one dancing, and I say, me say Dominion Herbal Powder, dear, Ninia, and yet a month for dancing, and a bacon fool. Near I yet a woman nip a diamono, a bromadrin, and a mentias so, and my Dominion Herbal Powder, and Pawu de Biarada. As someone at the honor, Dominion Herbal Powder, and once one year will sue a share will take up. Now that trick to Biagumu, what fancy yanum. What we Angels Dominion Herbal Center, one cocoa and a diaba, a pen for a baton more monufo, and Quadawin if you do me one come home. Do 054 315 8195. FDA, Aji, a gradient cratui atum. Means Rodipa. Solo means Rodipa. Hey, now by school Benoya. Wait, wa Missy, BC your coach computer placement when you be Sanya one final school papa. Sanka more than the nickel living bread school compressed. Akabano and could be 6 ones. Nami and your mammy won't young Anna a bunny BC 2022. Ye did kind our Prim Central Hangina. A bunny you see Mass and Swa the whole Ghana. Yay and you Rudy kind. A buying crab boy abaso. You teach us funny you good. From crèche up to JHS, Yabajo Bano, and Tetayade, Obafanequa, Sa Opesukua, Omotra, Yapadia, and you're not a young living bread school compressed. And I was on do Bano Eba, Yaquadaba, Concra, Compresec, Wunya, 8 ones. Ama Oda MP, Aqua Compona Basu, Ewosukubo. I'm the free scholarship. Hey, what do you mean? That's good to say they met me to home fees. Yes, school fees in the Motri. Get to be a crowd, you're meeting me, dear Babitia. And in the here, the say, what do Bano Eba? Say a bassa or banner cry a man scholarship, your money be free. I'm an Asian dear. Hey, go go with it, maybe one. You are come on down. Say, Udu Akama Wabo at the Tay Junction. A kind of down now. Your soundboard is you. Ubetin your frame 0559 398499. And now say 0204 714040. Your sign so a car. Your battery Padano from Mufi at your best. Your password. Your sign Edwamako. The living bread. The best among the best. Admission. Heritage Christian University, Amasa Mine Stadium Road. Now affiliated to KNUST. Where Bia Wapon Atua Alpha a school for Anunti, Usubetimi Ababi. Now with him, Sir Owa Wasi, HND, diploma top up. And now we are mature student of 25 years, sir. Also Utimi apply. Yacha marketing, accounting, banking and finance, human resource management, business information technology management, information technology, Bachelor of Theology, War Heritage Christian University. Yeah, all the business administration programs in Navy and our IT short courses and a media and so on. Heritage Christian University, any the only university amuma entrepreneurship support. Your school fees are very affordable. Sounds and your hostel facilities. Fre 020-229-8399 and a 0547-777731. Heritage Christian University College, training compassionate and ethical leaders.
Adisie. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Abusia da se ugusu a utie yen mache eno ni dwumadie no edin station nso edin eda so ne ahenkan 93.3 FM. Ofremi obuoba ofori amanfo yegusu a Ghana nkomo no an yedi ni kakra sa no a. Enti eya na wahye ne nso adwenkyere obetumi di aba ye koin anim ne yebekenkan ne kama di ama enti mu amode mo di aba already no. Don't worry, yebekan e di ama why. Frimpon Enterprise semin kan show say adwumawura eno eni din adodo no a e de efre no enam adwuma papa wo bo enti na Frimpon Enterprise semin kan show say a free aduane na ne awudi akọ enum te say African Queen oba pa mackerel ene mackerel in kae no aka ni nyina no eye ne ho no mo na wo say oba e bia wa bie provision store bi ena wo pese wo fa enioma de gum na afei wo hwe kwan a obefa so a onso betumi akotonton na wenya mfaso kakra e de free mu a eye Frimpon Enterprise ena make am for dia ma menkwa homa ne so nkodi nkomo we mra me ba na afei yentoa so emfa emaun yani Ora Solomon Yawo Kwashi or General Secretary Ghana Association of Medical Laboratory Scientists. Good morning, Mr. Solomon, and welcome to Ahenkan FM. Good morning to your cherished listeners and good morning to the public. Okay, so I understand you've expressed concerns about the absence of laboratory logistics to support your work. How true is this? That is true. So the Ghana Association of Medical Laboratory Scientists is a professional body that was registered in Ghana in 1973 on the 25th of July. And this year we are celebrating our 50th anniversary on the theme Medical Laboratory Services in Ghana, the impact of our service, the prospects and challenges. And one of the challenges we are faced as a profession in Ghana is the logistical challenges that is not making us provide the services to the public as we wish as a profession. We can attribute some of these things to so many challenges, including the payment system. We know that health insurance is one of the main systems that we rely on as Ghanaians. And there has been challenges. Even the Minister of Health recently mentioned some of these challenges where laboratory services are bundled with other services. And this makes managers of the health system unable to allocate funding for laboratory supplies. And it's causing us a challenge as professionals. Okay, so what do you mean by this logistics that you're talking about? What and what do you really need? So medical laboratory facilities uses items like gloves, equipment, analyzers, and other safety items, reagents to conduct a test. So if we talk of logistics, we are generally talking about equipment, safety items, reagents, and other supplies and consumables that will aid our work as professionals. And are we talking about lack of it or you don't have it at all? We are talking about inadequate levels of these supplies, not lack of it. We can say that government, after the COVID-19 pandemic, have made a lot of input into the laboratory sector. That notwithstanding, we still need some of these equipment and consumables for our work. You can also, I'm sure if you go around, you realize that some of these COVID-19 molecular testing devices that have been bought, because the levels of the infection has dropped, they have become a bit redundant. They are not being used for other tests, even though they can be used for other tests. So this call is to call on government to look at this sector and also look at how we can make use of some of the things government itself has bought and placed into facilities so that we can use them judiciously. And don't you have any clear structures that you can use to communicate this to?
we want to thank the Ministry of Health for the support. In the past years, we've advocated for some sort of directorate for medical laboratory science at the policy level. Even though we didn't get this, we now have a director for allied health services at the Ministry of Health that takes care of our work. But what we are also calling on government is that it is not enough to have one director at the Ministry of Health. We want that the structures in the health sector at the lower levels will be formed as it is at the Ministry of Health level, so that we can have a director of allied health services that will coordinate our work as professionals in the facility level and at the district and regional level. Okay, so the structures are not, the structures to say are not very well in place. Government, we pray that the minister is a listening minister. These days we have had a goodwill shown from him, and we know that he will listen to this call and have it done for us. Okay, so it means as we speak, you do not have a clear structure when it comes to the medical laboratory system. Yes, the structure is uncoordinated. And I'm sure your reporter would also mention that one of the things we spoke about is a policy. Even though we have drawn a policy with the support of the CDC, there were some challenges that prevented the operationalization of this policy. If you read the preamble of that policy, one of the major challenges that the policy sought to correct was lack of coordination in the medical laboratory setting. That is still a challenge, and it is affecting our services and our coordination as professionals. Okay, so these concerns that you've raised, have you called the attention of the authorities in charge? We have. Well, we have over the past years been calling and drawing the attention of the Ministry of Health and government to these challenges. They are attending to them, but this call is also to make it public and also call on stakeholders like the media, as we are doing this morning, to also contribute to the discussion and make it done for us. And not for us as only professionals, but for the public we serve. Okay, Mr. Solomon, it's a pleasure talking to you. We will come to you as when we find a need. Thank you very much. We want to also thank you for the support and the support of other media houses in the past year. Thank you so much. You're welcome. Okay, into any General Secretary at the Ghana Association of Medical Laboratory Scientists, Mr. Solomon Yawo Kwashi, and a train community, and commoning in an on Yamo H say, Oko hospitals are who do no. I can't dia na womo adwuma for one members in the credit through. Omdi di womu dwuma no ebi ni ho to say ade omdi show mon sa gloves no ne thermometer no ne sa anoma no eya na de wo ho no esua bibisa ne say bi ni ho kra na say de wo ho no na eya na esua no so eye ne wo ho no enisua nti omo srempanimfo say omo mfa bi emeka ho nti ebisa ne say we no as we madwane abeto media no is it that say or how bi sa wo ho no mo ni kwan bi on betumi afa so akoka kire mpanimfo ana no so bepem sabre ya yeka say de omo hye de ni sa kwan no per se nemum wo mo ni mpanimfo adi nkomo omo wogidie wo soafo a wo no na mpomudin sem so hweso no say ode niam abetoto na kwan mu ama ne omo hwehwe ni nyina wo nsa atumi aka ti bisa say nioma amode akade amode di mudwuma ebi ni ho a mo kire se ha madwen no mpanimfo nso mabɔ mamane nso mabɔ mamane na ɔmaka kire mo so mbɛhɛ sia no ɛno ne enkomo a ye ne opani no kɔbɔ ye mepa kye ye toa so Frimpong Enterprise na migusu ameka ne ho asɛm ɔsɛ menka nkyerɛ sɛ ye ba no provisions pa dia ne hɔ no na wɔsɛ wotutu mirika na wo ba na abɛtotɔ wo nioma nyinaa wokɔtete so ɔhu na wo so wetimi anya mfaso ono okro no sanse ono onton no atwamene bo mfa ma wo Frimpong Enterprise eba no anone drinks no so a otonton ni nyina bi
ne bo F odan Madarina Hotel na se hɔ a ɛna be hunu no o friend was 0244897525 0244897525 and a 0206473953 0206473953 0242111236 0242311236 number abe freni ajo so Jubilee Hospital so ati asim o se men kan kire o se wo hododo o pe bia akwaje ayare sa fu ani kirem ewo Jubilee ye be hwe e free OPD inpatient service lab pharmacy wo ho edin na mu ha theater bia ese koye awo kan na pe bia wo afa ho o pese okotwa scan na afa ho nia wo pese wo ye wa ayare sa ho bia no pa cho ko ho weyin wo be ko ho wani ene ha wo ko ho diabetes ne hypertension eno so ko ho canteen wo ho aduane no papa bi ene ye ton ne ho insurance nso ye ge national health and a private health insurance ye wo dan boabo amantra bridge ne so Jubilee semen kan kire wo se orane ambulance service inte bia anadwo da suom na yare bia beto ahye wo so a wo be frɛ wo mo 0244 575799 0244575799 and a 0241784645 0241784645 number abe friend yet to me age wo so soboti no so boost we immune system amu anya hoden e de atoa wadwuma eso na soboti no so won saka bia o be yi ne te se you know ahun se ne leptin ne tie no uyi bag ne ba ko na de atunsu hiem de o de asi chirikitu bia som fa mo kamfra o yo ho aduro gwa ono kro no me pa chawala Haji Hankuri Enterprise oda Frimpon Enterprise anti adwa ho eno so kwa won sabe ka bi Mary Nkroma okọ no mo won sabe ka Nana ya provision store Sister Vero oni snap yaba ne die nhwe ewo achem dan pa chaw Oba Ahenkan FM hanso a wonsa ebeka sobuti ni bi frɛ agent no odan ha 0244878763 0244878763 number abe frɛ na yetumi age wo so ye kwa animu no the other companies no so de no ebetoa so amao ma yenkɔ ne yenkonkofa enkrofo adwenkyerɛ akakra madaroma mode abrɛ no emfa entoa so emfa ema na afei yankwa homa no so biom ankoma foster edene de abasisi ana o kire se odi free of once ya yire bi achemansa o say yes really true pass galamsey activities no egusu a ekoso den na ese nioma me de mekoso a ablemu some communities elders no DC for and a security personnel for no sa yi commander for no bibre no a enye omonye papa omutitete chire no mu di bone ye de shamanyofo na o ka kire wo mu pen senye wo mutu onhofo encha nkoma ne maame Mrs Rebecca inti amoadonkwa wo achem ayerebi ankoma foster ne de ode baaye no ode baba ko asan de ababiam we see a friend Isaac Edu oso oboba please who is coming you Kwame Taylor ena ebisa se na hwan na eba mani age ameka ho asem no yo de atwen wobete ifiri sabri ya kokopim nyame ya admo chana na pa bete nka Dr. Down Blow Eddie Free Prem so apel sika no de aba no so kire se galamsey report no Professor Frimpong Eddie aba monten so na kire how corrupt omampani ne nkrofo ye omo wie so a no makeka ro mani mama nyame so mopa nyankopon butusuru ho hwe nyina nyankopon ya adom a 2024 Ghana for beto santen yekoye den yekoto aba ebekoto aba dia maka ni mampani John Dramani Mahama manaba no aba be yi saa ne mani nyina e free ho no more na yate dia aka no memfa ntoa so Amisco Spelele Kaswa ose Hawakum Sin toaso aka ni din no ose galamsey ntokwa ne de e wose nyina aka bomu oni ako de tia ye jadi abo aban ne nko aso a nim begu ase ibedi edokono kwa wie no de #galamsey no yen ending no now to protect our land ne de ode ba ye eno no Opadimon Felix osi DJ Opadimon ye ta frɛ no Kumase Swame eno de afri aba no o kire se Ghana for should stop say ye discourage your mampani Akufo-Addo ye ba no eye okon aye kon de tia galamsey no a ne ye mmompa ye nta na chi no mampani Akufo-Addo aka no be ye galamsey no be kon atia enchi ankoma chairman ode no ho kwaku apia Vice President Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia
Honorable Kwekuchi Bafo ɔse Asante Mantemu MC Honorable Masolo Fusu Boache ɛna Asante Bekwai okay ɛna Swami MC nso so ɔse ɔkyerɛkyerɛ mu nyinaa yenua bema ne de ɔde bae no Sir John Bososo ɔse ɛtaa frɛ no aka Kingsley Newman for Fantia kwa South Seat ɔse Professor Frimpong Boateng please be more fire fegu MPP aban ne so san sɛ ɔma mɛboa Ghana fo koraa yɛte sika so nanso so indeed comedy ha dream pa happy belated birthday and confirm Honorable Kingsley Wusu Newman also a incoming parliamentary candidate at the Mafantia kwa South for Ruby Fashion Dichem so also obeying Golda Hotel ni dia aba no say NDC womo die incompetence di papa opposition omo wo no kromu hunu kutuku anu mfa koro wanhye ene omampani dada mahama onam campaign a wo ye ensem a wo ka no o kasa se de wo ma metena Ghana konwa so da wei na o kire se ye de wei epia ka omampani Akufo-Addo Ghana fo monko so anta na chi wono ene obeboa ma o my Ghana atimi agina ekwan papa no so entia enkoma Dr. Bawumia Dr. John Kuma also a deputy finance minister Samuel Pine Kumasi mayor ena lawyer Dixon Osei Asibe ne de ono so dia ba no Rejoice Efia Bim ose odan constituency ebeye pinso watch out ne de ode ba ye no Bertrand ni Ejein Kreku aka Papa J ose good morning obobo free amanfo Nyankopon adom asade nkwafo frachen na onkotia kan mampani John Dramani Mahama ese wo ba bie mu a na tema hwan ene ensem no keka bebre he media future nim ka kire no one build a formidable party in opposition no one forget 2024 about one na no de nya de a wo nsa beka nchiankoma engineer Emmanuel Apoy regional engineer ECG tema and also ochia no wie no say #the best in the east Aaron Babako kokomisa so de ode bai no che say anwansa moment pa nchiankoma madam Ednora Chika or a general manager de ma Peace Skills Hub Africa ne de ode bai no obechiaye Hernandez Fidel Hayford or say good morning oboba na also the free Tadi Kwesimintim or say Akoto is the only among the presidential aspirants ne campaign message ye kama pa ye massage no you yate ne de ode bai no na Jemfi or say good morning dear host ye friend na Jemfi am wo de Dr. Akoto wono ene aba be di MPP fu anim ne kra na fe yenko ye anim no we see friend ko mensa pillar 2 or say fellow Ghanaians mum ye nyina stay away from illegal mining na MYN aden sikani bebrebe sei aden ye census no enchiankoma Honorable Kofi Nyako also ye incoming MP Okan Kwe North enti we am messages amadaro ma mode fa Facebook eba ye no ene yakenkan ede amamo na nyamode fa normal SMS no so enye ne yanko yen anim we say good morning boss fantastic morning show program and I want to so we di ho chia me no ye frɛ me Kofi Boateng obetimi so afrɛ me Star B me wachim so adro ne dia wode eba ye no Ghana adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM mepacho ma yemfa sedane bi confirm Samchi Enterprise Samchi Enterprise semen kancho se ya densie ho niema na ope cement papa na ope dia brani ho Samchi Enterprise so no need the main distributor yeba no super sem na superstar cement wono no ton ni nyina mepacho Amantra Wache Junction na Obutu a Dukes filling station on na ben ho wo ho mepacho say iron rods say eye enchanse de bodan so say eye nadoa prango na uhia e de akoye o project no a Samchi Enterprise ho no na no pay ye kanfo e de amount obefre wo mo 0243 583190 0243 583190 eno any number obefre ne yatumi ajo so Heritage Christian College and so semen control say BSc nursing degree programs no one more no was all but say Ghana Tertiary Education Commission and a Nurses and Midwifery Council ama one more abodin krata wo mutimi run sa course no na nye no nko a ultra modern and a well equipped skills lab one more edie practicals what on sadia fro sebra ne bra beje ntete bra beje nimde
nefa kokɔ som ɔman Ghana ɛno akyi nso yɛ sign ɛwɔ BBA programs ahodoɔ bebree no a ɛno ne yɛ degree programs accounting, marketing, human resource management, banking and finance, business information technology management. Yɛwɔ abodin krataa BSc information technology, BSc information security, and a bachelor of theology. ɛno ne yɛ Bible mu nsɛm kron and a yɛsua wɔ hɔ. Yɛsan so ɛwɔ professional programs ebi te sɛ ICA, CIMG, CIHRM, ICM and a media short courses nso yɛyɛ ne nyinaa bi ɛwɔ yɛn hɔ. Na adeɛ baako a ɛma heritage yɛne afoforɔ no ɛda nso ɛwɔ wɔn mu ɛne sɛ woba yɛn hɔ no mu a wosua adeɛ no nyinaa no ne asan ɛde entrepreneurship training ɛde aka ho ɛde ama wo a yɛbɛsan ama one laptop ɛna afei yɛn scholarships no nso dɔɔso wɔ hɔ affordable ɛna flexible fee structure ɛnso wɔ hɔ no mo ɛde ma wo. Ama Saman Stadium no akyi hɔ ɛna wobɛhunu yɛn 0547 777731 0547 777731 0202 298399 0202 298399 Oba dial star 789 star 300 hash. Now wato online serial number no. Na fi wa apply ewe yen website ho. Eno ni www.hcuc.edu.gh. Na una wo krono. Heritage Christian College, a university training compassionate entrepreneurial leaders. Me pacho fa obane ko ho no konkonko G entity companies yada Roma. And womu cry mu a ye sinkonwa na ye som o my Ghana eni kotukumai Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM ene eye director edema Heritage Christian University College Mr. Conrad Kakraba ene eye wo birthday, so happy birthday going out to you Mr. Conrad Kakraba of Heritage Christian University College. Ono ne director wa da school no ano. Ene nso so na woda. Nyankopon to nkwanam. Oma wunyini nche na wakoma so ade nyina emremu kama. Emfa emmao. Abusua simano aduanan mienu ena abo apa anopa no nkono eho. Yebeba wo ho na won so do de abetoa so na fe yahwe asore so na nwumadi ahodo aka no nso so ye de atoatoa so e de amount. But mame enclare we mfi ho na fe mi ma wo kwan ne brem. Numbers ye di be di dwuma ne 0201 944 485 0201 944 485 and a 0554 820910. So what is it? Olumaya kasa na no si ya na wa hyase se ofre ma menyi we mfiri ho abribia no se amanyofo eba na omo keka niam ni bom bebre na fei eji wo nsem a omo blemu wo mo ye nsem kyerofo ye ni problem bia see the fourth estate. This same fourth estate ba betena ha na watwe Ghana fo adwen si niam bi so na eno so yeso abetena ha no mo se omo kasa omo boso omo kasa se de omo nko a nsem kyerofo no minim se ya woti bia yesi nsem kyerofo ye kasa se de ye nko a ni nyansa wo yitirim ye kasa se de ye asoro abofo wote nsem ni bebre no a mesremo amanyofo se mu blemu se ne mu beblemu yende a ene mu di amoma ye binni se ne be ya u blemu yen ya ne hu so o ade no kra na obo me ho so bo no medi bi na mani bi na asem koba ho na ye bisebise mu na se ye nsem twofo ne ye twe omo awuram ne abo mo yem ya twe omo ade omo atare ban dia ene na sikadie no so ba ya amoma ye binni sene asem ba yenyim si yenyina na yeye mi ntimi nka ho asem nti ene ne kakra bia metimi aka no no se mo recognize yen of friend saying yen arm of government no mo recognize dia ye besremo
mudi a monkae yen na ye blemu an yetimi ahu se ye nyina ene ye di bone no na se okotre ekwawi na mako ama ponkyere ne ena aba behuhu na no ne de eya na eya pa. They say there is nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right questions. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. I say one more sending me messages in no bebre no are interested in the big announcement na make no make ho asem biom meba chodi ni be say free oboba oye uni abe ma taxi driver begwani tio na no pede yakopon shira papa na ya we ho na me dey ka say am finchie modern e ma Georgia ene bi mali fireman ene Mr. Gbe e be mo bi anyame asom dwen kom oboba and now no pay me be some who say Ghana said they were that. I didn't tell me this because me be going me tonight oboba you yes I letting billion no e kon koto excavator some koto me kwaji asase conversion na ma for boy say gumu de won akoye galamti eti o ma peni what the presidency eto so Ghana for serious so pa na ye de respect wa say ye de ma won e kama wa kunya na ye de ma na de a o ma peni be free na kwesi me na de wa so resign. Don't me resign. Maybe go and me the respect would be a biara bamount. Na Ghana ni biara se de bamount. Because so kasa going to me and fight here. Who do presidency better so? Then that hono. We dey wa be mo penny for. Doctor from Port Watching sabi. Onye ni peku keke. O you be o ye MPP ni ba ma pa o you campaign for founding members here. O ka hu bi. List o dia ba bonte so ma penny so betimi we see the eju mo nyina eja na so wa twen mo aso a Ghana for the bon semu ama but say dey beye ante bi say what that e Ghana ha oboba say ya nhini ye ni ya nhini so say wo koto me so ko da so a oboba me say first na naka enam ye fa no say bremu so no oboba na hu enam no oboba me say sia me say kona kohwe ko ka me fa horo so na first Ghana me say ko so ka te to ko horo ka ho oboba na ebi ka o ka ho e paint. Watching this more than 1 year. Yate. Yeah, that's it. Yo, Yate, my will be so met was so AB. Me patch on sube to me about 0201944485 and at 0554820910. Me patch on be a free. Hello. Yes, our boss. Me patch on be a free. But from Mohammed, because of what boss yentio. Medaf, no Mama Quiniana. I'm a chair. Now, George Amanda in this sport, I was assessor in this sport or that branch executive for the Chomo. Now, the Minia, the Kwamba kind of the percent to us, and I'm a percent because 2024 Naban. Kagana Nibi got to abandon MPP, a by way. I had to say all the bomb at 2 Ghana. I say Ghana. Because Ghana needs that. I just Captain Mahama will be because of Galaxy way. Until we were in a share MP from before the Galaxy, I took it and say excavator. Excavator more than 1,000 plus Ira. Number of time now I got to Galaxy. Because of Galaxy, it took a political week. Yawahana, you can say, the wife at the parliament say, Uchi Obiako Galaxy, I shoot and kill. Not MP from Penny for, and they say, Yakomiswa. And before Adam took it and say, Nam Penny Casa or 1 man co and take and say how the president ever told. This son of Kutiana, president of Bato. No, to me, independence, and you can pay me. Oh, without that. Yes, so, yeah, that's it, baby. Unsube to me about. Nah. Odo dear Ababa Betwaso AB Ghana Fugu Soka Sampa Chudi maybe I can say free. Oh, Namisha. Just someone be able to call. Okay. Namisha, no one tonkum. I'm on what in. It's the consume them. That's what tonkum on up there. I doubt. Them. The media, and I'm making my own for and some Kakanda. No, I'm sorry, I say.
I confirm about Ayera, you know. I don't know, machine here, you did to assassin. But here, by chicken, a timira, none of the engine can answer. And am I one on here, you know? Oh, man, you won't hear, you know, obey the bar, the car. Obey to the bar. Oh, no, make a cassette. You don't want to say, and you don't get here, or man, many I had any cacra. So, Petro, I have, wait, I put the 10 o'clock. Okay, yeah, that's a bit brave. We lost that bit. Me pacho dini be because free. Jadam for renew. Jadam for me pacho yintio. Yo, me fa kwanya iso akase moni aduma pa oye na ma pa kwanya iso etia me krom jadam for na machia hona bukwasi akwa ene ma big na hona bu Kennedy osenya kon so wama achimso dwa fe papa. Yo menua betwa dumedi so a na se Ibisa say, Papa Mahama, if that's how my to by this time, why any na a ye? Why you be nipa there, or ye be a yaka? Na policy ben pan with me a cat what they say, Massa, your Ghana hand of catch you say, Ghana for the you would feel at ye. And numbers who are re and Macadumpi. That's I don't pin a hundred and ampa ever come. Jordan and Pabacam, a MPP, Abam, and in a mamu papa. See a police desire de bar, I just say, and yes, a police kitwa, a Adwuma-Adwuma Yayado one. Na Nanado, a 2 quiet na Ocase, Ghana, Aquanya, Eva Pama, Ebe Gina, Cynthia Suka, Nanado, or 2 quiet, Yana Wada. And a Ghana Quanya, and yet Nanamiadum. Papa President Akufo-Addo ene na mamu pa ene Dr. Muhammadu Maomia omugusua omoye Ghana akwan dodo no a yesre aboabo kro no mu de no enimse na me yadom a ebeba so na dedem kwan so yesre epnmc se omofa omani eni akire emayen na eno so emra so okay oba anope na misra bebre mera sibebre be bacho udidi be bia so kesefi. Yes, sir. Me pacho into your boss. Na mo to say. Nyame ehu ye mo bona nso e. Agopa da ma me so me we me fa kwanya so na me ntia MPP for mpani for wo achimansan blog isu nyina. Ma Vic Honorable Alexander Kwesi akọ amponsen jaben na osenya akọ Kennedy na chia obia. De chia ni say galam say nsem na ye ka no. Say me kan yehwe ni yo efi se enye mining ayibia na galam say ebi o ha paper da so na me busa se the Professor Boatin kan ni nyina na ayanye bia omo asofa ni fa twi ni twan no omo agbachiri ana se omo tu anamo akohwe se license mining ana se illegal te ya hwe sa de ni ye ne de sopa ye friend say yempani for na dachi bia no ye na ba watiri enti mesre se no kre se illegal mining no ekoso ye nyina ye nimu a ye ntu ho anamo na nea enye papa enye on license no ye nka sentia na license wa na ye nyina ye nim se aban na ema sa tumi no ye nyintum ibekwe na osenya akụ Kennedy menchi ya na bebre ani ni nyuma pa o ye e wo so aduru ne important. Okay, yes, so yeah, that's it. Me pacho won so di be akese free. We ye o yo for this year na ko fibo atin adodo na ata fra Mr. B mi ka se free achim so aduru. Yetio. Yo mechia dia na mechia oni watiefo enu abejafo ni na. Me pacho mechia so dia na mechia me parliamentary candidate Honorable Tajo Rahim NDC candidate incoming enya me pa 2024 year ye beji seat na free ye nua no nsem yo se me kwa matam to galam se nsem ne de afa de me tu kwa ko ba bi a eta se me ji amamra ne amane agency no me de mencha eti me bo eka se me oyukwo de hye me ya kenkwa na me numbre mu enne se me duru honom na se me ka se me ya kenkwa na me numbre mu a mu bremu ben bremu ena adane ti bremu ena adane totokan sebe
na yɛn mpanyinfoɔ yi mpanyinfoɔ sɛ deɛ ɔde ase deɛ bɛɛ fie no ɔna ɛde nwansena baayɛ sɛ minsusu sɛ obi ɛkɔ akoto galamsey a ɔkɔ nananom nanso ɛna ɛkɔkɔgye permit ansana nananom wɔ hɔnom na wɔkɔ aban mpanyinfoɔ hɔnom ansana ɔkɔ akɔgye permit ansana wɔtumene asi asase so enti sɛ yɛde sosoboɔ ne bɔ a yɛde ho soboɔ ne bɔ yɛ mpanyinfoɔ no ɛfiri sɛ wonim deɛ ɔmo yɛ mpanyinfoɔ no mu bi wonim deɛ ɔmo yɛ ɔmo deɛ ne sɛ ɔmo kɔkɔtu amena donkodonko ne kɔyi ɔmo sika kɔkɔɔ ne ɔmo gold ne nneɛma ne na afiri mu wie a afei ɔmo frɛ biribi kolikoli yɛn nuanom mantamufoɔ na ɔmo wɔ mantamu no ɔmo nso ɛkɔkɔte sanwea no na ɔmo nso asan asɔɔto na ɔmo anya nkakra bi wɔ akyire enti sɛ yɛn nuanom na ɔmo si akyire no ɔmo si akyire na sɛ ɔmo kɔ a na afei mpanyinfoɔ na bi asan akɔ akɔma sogyafoɔ lai sɛ ɔmo tu galamsey no wɔ hanom sɛ enti no ɔmo nkɔ ɛno no na wobɛte yɛ sɛ obi adwane na wakɔ akɔtɔ pizza mlɛm obi na sogyafoɔ akɔ akɔbɔ obi tu ɛna polisifoɔ akɔ akɔbɔ obi tu wɔ hanom ne adeade no enti sɛ yɛama yɛni anafɔm a ɛbɛyɛ kakra sɛ yɛkɔ afuom korampo a sɛbe yɛbɛnya nsuo korampo de ano aduane adi wɔ afuom korampo no ɛbɛyɛ den yɛka sɛ yɛdi agenda kyi yɛbɛhwe nsuo fura medase nyame ɛnka wo nso ho too bad wama woagyina so akyɛ fakyɛ yɛn wasan kra ba wodin ne baabi akasɛ firi hello yes sir yɛgya mepatwɛ wodin baabi akasɛ firi Pate FM original kaka ku ba ya che nti na kamera ya fi o me de me ho che kakra isa ma baba ya de radio si enti o isa abos obi na wa yad na me o se me de na me bona basu kakra ona bu kojo opon kroma na se na me kwan ye no me kan isa no nyame adom e kwan ne ye isa ma mbona basu a enye fan na me bona basu ya de we go do ayi bi isa me hu se second good no ka osasu gu ekumos network eye kakra nti se first no ya me bona basu all right me da se kaka ku no me ba cho unsu di ni be akase free so me di mo sister ma me kasa free at Chance Junction me ba cho yentio yo ai am say me person me ba aye Professor Frimpombo ni statement now the ba report no report yes okay nipa we break kase ya nipa nim bi kase aden na actual report no da free 2021 na afi na about me minister for no anya agin say the actual report e the co-president na say or the common man penny na say but na omuntu nka ho hia na still aye possible na ye bonus for no so ye yi na dia na say ya pam na fi ministry ho na ene kosi dabi atema media kono e say saba out na ye tie mo atema na nipa bi be ka say adena da fe na eba menti tanko kono ati e be say womu no mpenifo no bi a wabobo ne ntino na nka meme nsusu ye ne say o mampeni ni mpenifo pese o mu kata atam no so eno ti ene ma ne o pesa atam no saba out bi na obi ati ndamase yenso yeda se una utwato odi be bi akase free good morning me pacho yenti your boss ila se anopene jumeli ya mudi yanko mwisho na me pacho nyam susu mekanyira na chichia NCP NDC omo yino bi en hobi tuma boy omo ampani Mahama esa pre abebiem owo so dan utimi ye ansa na afi na osan aba beje adefofo biem dan ya no beye owo so oso twa kwan so ye campaign on dem biem na kwana den no anfa so na do so ye discuss come dey oba ye scan it so ye hu someone to do say dem come so da so dey e ba try NPP ndi mo ento mo nyine ngwa na ye try ofoforo na ye hwese se bitima ko ye no ma onwo ni fie ma ye yate ye da se okay, so I gotta go, man. Brother, so yes, also, but don't forget if free Sabria, because you watching the big announcement. Ekrofo BP a really quite a name. Young who that Uti Krubne was on Guane Bema or Konan Kazangas and you drew hard on who we know what then what could be.
It pain them. It is sweet us. Mami fast and confirm aboavo.